Ubetimi ehu ye wo ho. YouTube no Sompa TV, Twitter and TikTok wo nyina nso na Sompa TV /Sompa FM. Omonka ye ho na yenchia ye Sompa brani adadwo mu ye adwuma wa ma no ne kola na wono so ede ene ma hyehyɛ wo masoma etie dwumadi Nyankopɔn koso a enhira wonom no munye enhira kese emfama ye dwumadi ofo so be ma ya bente dodo na wonom ehwe wanim se ne so futusem no wo de beba na dwumadi na asa atoaso the nation's anchor Ovozo of Alumba Bibia Boko Obadi Adama. My name is Kingsley Kwakubuachi. You can call me the nation's anchor, Bishop Lumba. Nana ya na birueti ya okaza osresresa. Oh ya wunu kwa dent na eba sa ya no mani age na me kra nso bia. Ah unua bema. Unua no no. E ba bia kamu entafo. Asa pepepe. Tuzo ya kuya. Ah. Omuna be fra se ya de. Why won't you that so be yama. Bia ne de ya homachi. Akọ so peze o se buna da de be chi no. Ah ya, won sha da nyakwa. I heard unu da no. Sompa. Ozo ra dia ya de. O de nenso a che ketrema da bo de moje de apusane. Mabro chifu bi na omo mama say sa metie no na e bom say omo sports omo programs akanya ye de no mo. So I don't know why India is and Mr. Monjema. I was YouTube and Monjena and rice copy. Monjema and any amount my Noki. Na and Yamanko Tote my Noki. So Muhia. So Jacketiana demanding question area. And no question. And of course. Tia be anti to you. Okay. Ya futu someone ya de brown e tia. Bosomia ya simu ino. Odofo me ka kire wo say emre papaye sabusumi we simu no ye ko akoyenim ye de kwa akowie eno ti na me ka kire say si ye de kwa akowie nko ano ye clamase sa month we ana afi we no December no me ka kire say emre papaye nyina ye tie Sompa orofo say ye emre papaye pa dia ana se wo ye wa adwe se wo bebre papaye dia na chese boni bia wo bi ade aye wo no enyoma bia ensre emfata wo de aye wo no eno ti enama wu ebejai papa no yana eno so aya asem wa mepese mebusa wo ene anwumre yi orofo ye didie tuo aye achi aka ya nwinam wo se ye didie tuo aye achi pade a enka ya nwinam sanse ye didie obi aye achi a ka papa ye kura no ye bejai nanso ya musa ya ho se papa na wo ye no enu achi no akatua no hwan ena de bema wo papa yesu akatua efri basa yi adom kropo twediam po ho eno de bebrew enu ti wonderful me kan kire wo se boni bi afra se obi de ye wo no wa bra wo ma ne mo wa bra wo tontoma de ma no papa bi afra se wo ye wo bie na wo tua wo so boni ka wan ka ma foforo bia hu de waye no wodofo a okogina baby egu wani mu ase kan ho nsem no wodofo emfa de nipa kro ye no emma ne nkosai afoforo bia afri omho a kire wo ugusu a wo ye papa dada sa papa wo ye enam so ama onwuma nyina ekonkan papa wo yo no ama wo manyina asisi yie eno ti efiri wo koda beremba wo wade ya wo nyine ya wo ba kokorowa wo ya basiri wa nyina no wo nyai papa yo eno ti enkekan wa bia wo ye obi papa wo kogina baby eyi ubonia ye a wo sopa wo no orofo emma saa de onya kro sopa wo no entwinko mu pi emma afiwe papa bia wa ye wa adwen se ubeko nyanka fi akoye no ama papa bia wa ye wa adwen se de oni ne bofri pam no papa bi afi wei de ne maame awu agya na obetumi atontade ede ama no no wodofo enyai sa papa no ye wate na nam sa yo so nti no na kakra bi ekura wo no fa beka sompa akyede ne ho ketwa bi ekura wo no yemra trawa media company na akyede ya pese de kyema akunafo enkoda nyanka no afi wei se wa amre papa yo a fa bibira na nwoma enkototen nam sa yo so ankwan hwe obi bonia ye bia odi yiwu a ebema nyankopon abiebie punu bie mu atoto na enhyira ene yedie enso aye odia eno nti afiwei ketwa bie kura wo no ye famra sompa kyede no ana empokura no
wobɛkɔ nyanka ɛne naduafie kɔyɛ papa kakra ne Nyankopɔn ɛmfa so ɛnhyira wo ɛyɛ me modɔfo pa sɛ Yaw Aboagye Oforisuo Sompa FM Oforisuo abrewatia Oforisuo bema yana asibiem ɛwɔ de nenso so wo de adom ye omna Samuel bema Judas wa bene wa ye fesa achim no the top na ehye na efe pa na na wokoye adoye bi ofipa bo benti no oye leti kakra nyehwe ye de ache no nyina ka adwuma no Oforisuo adoye de ye nti na omna Samuel Judas ye de ne de na ache no se wa ye leti no okoye bi wote wona aka se obedi niema ne nsem bia obedi adi wo achi a wanhwe yanka abeka se wonya papa da na so no twesam ne sema ye mre wo papa yo ho da na bre bia obetene won sama afoforo no obesa atwe won sa ne Nyankopɔn so ahye wanemu wo ho na eya mpempi na no bi wo ho a wo se asemesi ayemi sei mekoya adoye ma no enam sa adoye no sunti no bia wa enyima ye bia okokeka me ho nsem ne ayi ntine na aye na ade sa fi we se de wonya adoye mesrew enipa de so far as wa ba wi asem no eya ade a wonya nipa nyina pepe da obi wo ho a ubehu eye from a papa agunani so no edru se wo mo a wa bia na ono so no wo hu wisa na na se makosam na de agu ani so na on se we se aye bronya o mem ase no no so miensan ya achese o mo nipa do so no eye Christopher Muslimifo ya na na no mo so ka ho na Christopher afa hye ya bronya be mu ba bedi ni se ye wo Christo no de amayen yemboni bebrebe ya ye nyina echi no Nyankopɔn anhwe yemboni so ne ye ani na se wasa soma ne ba no ama na ba abegye yenkwa de afiri ye bone ene ye ho ana entine mene ye nyina so ya bese afata bidia meka cho se enhwe wo bi bone a wo ye no so ne nkasa won so afi we se no won fa nye obi adoye Sompa ache de ye se ye frew se beka ye ho na wo de kakra bi ekita wo no ye se emo anwa tentimantes ana sentoma na wonta de ye beko nyanka fi akoye adoye ne bi nte no school bag ahodo ne school ho ne yema nyina nsamena ene ne yema bia wo hwe de che be ye na busua eye afabra na ye ntimi fa nkoye adoye na wo nhira no so no ho kwan no entimi ensi amfa ama wo ye se wo ya man kuma ibi mu no na wo ye de ama osoro agya ne nte no ye sere wo bia se wonya akomapa na wonyi ne yem emfa nya adoye na won hwe se Nyankopɔn emie osoro mfense no na won to enhira boso no mfamfam enwu ne so a ye se wo bia obeye sa Sompa ache de adoye bibia no ubehu hu adanse die mapa bebo abrabo mti Oforisuo midisi anama ka ache obia se bre na kakra bi be na watwe mienu pe na ye Sompa ache de nte wonya mfa wo de ma ya ye twa wo so do de beba na animu ya no yetimi akeka ne ma bo mansa na da no etimi eduwa odi bia banso Nyankopɔn koso a na wonhwa wana mu me okay the nation's anchor Oforisuo radi Nyankopɔn hiro nipa bia wotie na yemfa akonya we so nka ntwom wo asem de ne odi atopono so e bibini bia nhye ne so se uyo nipa eni hu kwan se obre papa ye ho akechide uyo nipa eni hu kwan se obre papa ye ho obre papa ye ho a ya na emu abrabo ema eniema entumpon e wo wiase asetiramu emfa ma Oforisuo ya no kwasem na bibifo ye nhye ne nso ye wura firi se obi a wo ye papa ena ya wodie ni antro ene ne ye ade eba ene ho nso so na de onipa wo mpagya ene wo sɔre eba de onipa bia ye wasade se wo ye papa a papa mu nipa achiru after so mu chiru no na awurade ahye wani munyam eye mas ye ntimi na oje Yesu Kristo Nyankopɔn de ne baiba ye papa maaye ne papa ye nyina mu a wonye bone ye tini ntasuo ye bone maaye bone miremudua ye hye ne ne ya we nyina achi ene akura ya wona to ofufuro kura aduane na asrense kwadwo amembia nkɔ ya aduane wodane ahye wonsem afede papa ni dia bepagya ahye tawi ase nyina edi adanse se papa ye ho won nsɔhwe ba se wo paase sa nsɔhwe no na ye hye wani munyam etini awo ye ne papa na wona be yuboni aye kyena ampa esese wo ye sa nso na wo nhyira timi aba di Yesu ni Judas na mo ye ne papa di nyina achi na Judas na yi na ma sa ye ni mu ni Judas sa ye ni mu o ena ma Yesu mpagya sole ye enti nipa one ne na ma ne ekoba no ono abrodia ono ena be sore ye to sore tia wi ano de yi wu nhyira na de aye dai e de apie but ye mu bebre sie ye obi papa ne nipa no be dan ho Judas wo ya brabo ma na ye pese se bitafra che se nipa no ye dai wa hu ni ade ne tie ye pese se Judas na wa be fra brabo mu no na ye pese ye tan no
ye chese onye ni papa ye tua ne ka bi etubo ho asem faso bi amaso eti Judas bia wo bi abra bom so obegege wa ma wunhira ye dai apie eti ayese bro nya koyi obi adoye no obeyi wa ma wo de hunu se Judas no no obebo wa ma obra ba ye dai esi uye so hunu sa de ya umre wa abra bom umre but ye mu bebre no ya ye nim edi ye mu so otan na solepe ade a Yesu yi ade pa na ono wo nim wo ye honhom nipa na onim se Judas anyina ama ne mpagya ma edi aba se Judas yi Kristo ama na do ye Yesu ado ye nyina ji o yi na ma no na fe Yesu ani agi because akwa se obeyi mama manhira na ye dey aba eti ni aba ye ne papa na be so de eti ofozo hwade me fato me so me wo Falumba Foundation me fato me say every year bia me yi prison for Eduko Central Police Station midin da ho ayi friends the prison so a me yi nipa within years about 3 years na hwade omo ani na so say omo da fiase mfie mi no obi be yi omo no surprise ni yi omo okodu fie afon kura o mfrew se bia papa be yi me kura makodu asumdie me kan nyina achi no makodu o mfrew bi wan kantima unya biem wan kantima o mo ofoforo but omo sa yenim na awurade hwie nhiragu abrabo so ma akokọ wanim eti me ka kire obi a wo tie yen okoye papa ye yi ni boni aye obi etro obi a wa wo yere kura ye ne papa yi boni aye wo ye ne papa minu ya bi wa abuluchi ne yere wasani ni ska kro bi za akoso ne diska ba kura no e de na na nye wasede boni aye ye udi akire won sande biem udi akire wo muwa no udi akire wo nya hwe ma no wa o yere di ni birthday kura wa to wege ama no kura wose na damfo kura timato fun ache na wege ye de be papa ye no wo yi boni aye sanu amini akuon so kan kama wa hwe woni monyam ubenya ne abeto bia mo no be yi boni aye eno nje se jaito because you di kan yi boni aye na wuja sa papa ne yanka no akuya zo amana nka nyame nhira nkyerɛw nje to mna bia ja u Judas mo nkonko na ne dan ya unjira be de e be so de simple no okay omra Samuel Judas ya Samuel kwa hu ba gundi Bible mo se bebe na wafutu yi na Judas o ni mani ni yene kana ganye fiada krai aya ofosu kesi ni hu papa ya do fosu se de ye kanyina ye nwan makasa na obi ani papa ni mbone na okase odi ni pa no achia ye ni especially ye ni Ghana ha de so okase odi de ni pa bia ye achia wan hwia ye okasa bi se me papa ye menye bibie mu da nanso nam se ye ni pa ye nya Nyankopon ntinu ye nti nyame ase nti so okase wugya papa ya wan kasa no na nti no ma biase because ni pa ya na sebe omunya ya omupira yen ana omuku yen de bia me kasa ase mu Sompa FM se o fie ne se okọ ahunyehi ana ahoche bi mu a nipa nan kasa ye se wo munye na onye no se woda ho a o kama ni ntifi na poncha ni ntifi osuma na enyeyi nipa ya aso oba ne be ma de bia se manye de bia se mema nye enso de bia wale ekoso ada na ba konte ne ho ase na enyina obi anta ne baabi ya baka nipa brabon wo ye ho hwe enyeyi enena mitie mia menwia pani oman ne ya wadu acha no pa no na adansi dia baaye no maami bia mitie na in fact because o kana sem na me wusu mitizam yes Nyankopon nyame o kyerese sika wode bebo afode no ana wode be twia asem a ye kan ho no enye sika bia o ba na wo wabusade bia wabusa wo awurade ti wode no be show se awurade mfa no so okay sika na wo pa free sabre ni kuna one na wo o abrochi o kan no wo fi no obompa ye gusu no de be yes ade no ani ba fide nipa ni mum ne ex ne husband ni mum na fight force say o di sika na ebre no sika wo de bre no de kwaje to wasa discover for abeka ho say on fanfa no mahu hwo eti edu me bi ho no ma wo ye wadwe say obi akua bia ye me say kwamna bia ye me say ntimi dem se papa me nya bia mu a wa na wusi ho kwan e wo kwan bi so ye besre do baje watrema ye pese kan nyina ne say time on te say de na brewati akan aso awie wo enti bibia wo bia no bompa egusu na fabra na wo de fagidie tachi na mse Nyankopon na 7 predressa onidi enya bo atatia no enya de obedi de agya woda de wo pe bia Nyankopon be man saka nipa bi pade keto abi
enso ne ho akwankyerɛ ketewa bi asan ko yɛ enso wantimi ade na fininsa akoba bi de bi akɔ asɔre dem a obi nya asɔre dem bompa yɛ tonwom pa mfa na asɔre dem na asɔre ni agro enso ade bi a obi sɛ awurade nsanka but obi ba ne ya no nsa bɛka na ade enti ewiase no papa yɛ de eni kwase yɛ brɛ papa yɛ ho uka sɛ wodi de tu aya ka onwa boada enti ɛbɛsɛ kakra ya kan him sɛ de enwan maka ne de nyina ya kan adwo bɛgye watrema menim sɛ asopa aso enkyɛ de asopa enkyɛ asem tie nti ofosho yɛmfa nsia ne nkɔ anim okay ɛno ti ne aka cho sɛ keep doing good ɛbɛboa wo yi papa wa kwani asɛ nyina ɛso 0551931931 0551931931 0548931931 na adansi die mpo a afra sɛ ode ayɛ bi ba yɛ unyaye no obetumi aka no saa bere na empo botaye ntia opɛ sɛ ɔbɛyɛ ayɛ bi na Nyankopɔn fa so ebie ɛpono bi emu ato ɛma wo no ɛno ho akoma ɛna yɛ bi ɛde ɛma wo no hello Oforisuo baby yey media me konka na dream crazy na one ba coupe Oforisuo be ma na be meta wase That is me my program is na yɛte ne sɛ Sompa de no afei na nyame de won kwan za na nyame boa 19th December I am birthday in 19th December me de ma twedie tenkyerempe ɛkɔ Sompa 90.7 ɛwon kwan za and nyambo 19th me de kɔnto bi afa fare de enko me da ase okay hello good evening majo so pani baby afrefre wudi the first in contact and coupon yetio ya coupon shira mo pa amen o juma brebia mo body my foot to sell nyago na mi shira mo na actually enso mi ebi na mi ebi ama mi next week neba me de media sa abaka ho okay ya coupon shira mo pa mi cho for lumba pa wajo so ya be hwe anim so Hello. Baby afrefre udi wo papa. Baba cho me kasefre fi that. Me ye Sompa ayi ni bi na minim se mo number na 02. Yɛfa momola no ento TV ne so. Wo hwe TV ni bia na? Yɛfa momo number no ɛfa ento TV ne so. Hello. Udi baby afrefre. Did you am to kasefre hwani inside. Yeti wo papa. Ya ma juma pa. Adwuma dase. Ya ma papa ya ne die. Makai me asembi. Enso ya jama futu nti. Ebegusha ya papa. Metia onabo omona samo Judas metia ne pi. Osira mo to shake wife obi hunu. Eno ti na ya ka kira o se Sompa chade no se eyesika famu a momo number no eye 0598 559802 0598 559802 edi ebeba Tarawa Media anase Blessed Foster. Hello. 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 Udi baby afrefre. Hello. Good evening. Majo so mama baby afrefre udi. Pacho ya from Charlotte. Free Pankro no. Yetio. Pacho Sompa de my yebi. Oma hene eka ya na mbaye na de nyame nam Sompa de no so aya ma me no ensabu me ba me de ne ko hospital eje de be ye bia na nsan me nko afei ye me ba ye Sompa de ni ye na o ma hene bo mpa ye ni nsuo no me se me de nsuo no sra me ba na saa nka kera de se Sompa de me ba ye erade nam so
na wɔn nsa afɔ yare ɛnsa no lɔfra no ho a amen sɛsɛ ɔfa meka kɔ adama mede nkura no baa hɔ wohu me baako 2 days 2 times na baako hyɛ m'akyi na baako tutam na wobutu wɔɔ no ampa saa kora no boy na ɔka sɔ no yɛkɔ yɛde ba Friday o wɔangye o ɛna ne Monday nkɔ ne san baayɛ awurade ayɛ kyɛsɛ me kɔ nti obi a wɔnyɛ bi bia mfa ne ho nhyɛ mu awurade deɛ yɛ wobɛma ɔnso so ho nti obi a mfa ne ho nhyɛ mu awurade nhyɛ mo sɔmpɔfo yɛnya adeɛ amen hello baby afrefre udin Ejamajo Mandi ne kasei Swame Auntie bi Swame market Papa ye die Oya eye papa Auntie bi awie Sompa che die me ye pikampa me semuga amen Debia mi kwadi ananti ye toni ya Sompa che den de mi so amede me chia omuna samwa ohine yere chia bia okay Auntie bi na atene kano mami we no se wi Sompa che die firi mu kra no a Asem Mpe Nipa omayentuma se mompam Auntie bi oye ni papa se ya mission was akwa so hello baby afrefre udin Obodio ye me ba waju majeso me fa ta akwenya we so no mabo me ka tefri ahoma so me ya driver ni na ukure ni nyame ani ni emre kakra ni me yiri etwa hwe ma ahoma so ha nipa bi aboa me sekanye sankofo no anka me yiri ko free mensa enti me fa ta akwenya so abo mu nyina ba so te papa ya o mo aya ma me de nyame nhira o mu nyina maako okay hello Anuti memre papa ho said ye kanono ye bre no ayebe ama wona wofre na wodi adansedi ba no ba ko bi ho yemfa no hello udin baby afrefre hello baby afrefre mame hello majeso Auntie mi bibia boko de almost Papa ye so you Papa ready say I just said Ubeski and now sorry. But you are still near just today or say you need to Papa. We care for you dance. No, yeah, dear, because I am it. No, okay. Okay, ahani adu ofre no enyina ebesi ntina me gina so no maka cho se emre papa ho na empo papa no oya eden ya obati ekira semu a efabo sumu a enhyeda enye wakono nemum enhwede nipa beka afa papa bi a waye ho aseda ene ayeye ebefiri kropo twedi ampo na papa a wayo no eso eno ntime ntietie de dasani ebeka ewo papa ho eno ntino wodofo ye koye nimu no na ye ko na yakwa na yakudi dwa ewo computer so ye basesi a ye wo nipa edimamu Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame sompa pa ne say obi ko wunyanka ene erisia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumasi Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronyen yebema enisia ene ekrafo edidi na yanko ayetini agese wo beboa yen enti say yesika fatu ahomatrofo iso 0598-559802. Meeting BM 0598-559802. Edi also yeta 1 media. Brana Bosome. Nida toswenti onu baako. Ni beboja trada. Na dia mo de tumo yenu. Ye dia ma ekuna.
Sompa Achedie 2023 Ebusuafo Yamfa ye hunsem na proposi prepa obodu ponkomu Yenyankopon obeyiye wiye Sompa Achedie 2023 Ekunafo ene enyankane so womu betiti. Number 2, I answered the just station. The free screening. I thank for that. Free screening also. Yeah, Sa ebano ebibidro ayaresa ewo manka ne mu ene ebibre mu aman mu a de omanfo nyina agiatum eye Dank Natural Healthcare Complex. Dank Natural Healthcare Complex eye asoye a ye de ebibidro etu yade ase. Sa ye nipadua mu yade ene mu sa yade ana sa yade bi a aye koranko na ode akina wonya anu aduro no. Ye se fabra ya hweye na ye ntoase emfama wo. Ye wo pechi number 2 See water the junction for taxi nekasa wo ba Dank Natural Healthcare Complex. So wa chichi and a wo ba so a emane haw enam se wa pomudinti yesiesie baby kama se beda na je ayaresa. Dank Natural Healthcare Complex ahotofi yo enianu ne adofo no a wo hwe me medina ne odifo Samuel akwanchereja ewiase no ebe ye nkuranhye o awale na wo pe no wo tifa ko no kebe ya ka yi e ka ne da wo so ana wo tone ayento obi na ebu kwase a e ya awale na wo pe obi na esisi wo e ya akwantu anase e ye boafo e dien na wo ankasa wo hwe me no wo pe wo hawunti na ma megina ha tumilika ne hia me awo kumase manhia ahembobo ano ejaba family house ye trase na wo twimu ni nyina na me ho no asem se nya sole eye cancer nko a otwera bongo hunu se yeri ya kafu be di echi oni echi no kwem oni echi papa mu da nti no do di fo bae amso de mahunu na me di kan de ho de akere ko ne nchen wa jaba family house o wa ne bobo am na ko priwuti wiase e wa hweye dum na wodi ne be down agi wa japa de ana bibi e wo ne bi de amu bi hweme ko siada we ene ko siada bia awo Sompa TV ene Sompa FM yankopon be fa me so ama wo a wo hweme no wo ye nshira Drani Odifo Samuel Akwanchereja. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver. For those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants, get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Kasa ya duabon waso a ne dwumedi wo ni pedua biara pomden ene na brabo mu ne hiye pa enye prekasa nku nuaba ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ anim yi ankasa prekasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye prekasa powder siesi ni pedua na aba akwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate dia ma ba ko freduane anopa ne enwumre anafa enkodate dia ma ba ko ewo
ne nsuhye yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie wobenya preke powder to King's Walk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Green Light Pharmacy Sunyane Cash and Carry Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong Etufo mfre 0550 19 15 14 Preke powder aduane san ye dro FD ahwehwe sankratu mu agi atum Osei Aboagye na me se baby I take a fall baby you trip down na ya jeni you do you sound man I ofe you know ya no bi na ya mo kobo Ini epe me ma komo na abo aye ni ede àwọn ọ̀fẹ́ aha ẹ̀gbọ́n Robert lọ́sìn dìrẹ́ bitters lọ bíbí lọ́sìn dìrẹ́ bitters ẹ̀mẹ́ wọn sàn lọ. lọ́sìn dìrẹ́ bitters wà á ó ṣí mẹ́rin náà yẹn lọ. lọ́sìn dìrẹ́ bitters fẹ́ẹ̀tìrà. Cheers to lọ́sìn dìrẹ́ bitters spain. Sɛ wapɔmuden ho hia wo a tie wei wote yaw ɛwɔ nipadua ne baabi a sɛ yɛ osisi okon wachi kase ana wachi nam oto ase onan esi fam onan nimu no anaasɛ onan tu baabia da a ɛyɛ wo ya no one family clinic etu ne ho asi hɔ sɛ honam yaw ana yaw nko ana obetreat ɛne yadeɛ kwankora a agye nipa abɔso one family clinic the pain expert ɛde abibiduro mfidie ayaresa kwan ahodoɔ pii ɛne nhwehwɛmu a emu dɔ ɛbɛgye wo nipadua no asi hɔ deɛ wɔyare da fie a nante ho ayɛ ne den ɛmfrɛ one family clinic ne yɛmmerɛ fie mɛhwɛ yadeɛ yɛntu nhyɛ da yɛmfa yadeɛ nhyɛ fridge enti ɛma ne nkaunt hɔ ansa hwehwɛ akyira kwan ɛwɔ Kumasi Patase Asenfo so Muzama Junction hwefupra so New Market Suedro Ekwam Krom Barrier Mankasim Asomdwe fie frɛ 0248 331 one family clinic abusua ne nyinaa yɛresabea. Okay yako akoya nim kekede je wampa no wanya atrase tika kire obi no obi so ka kire obi se enne asem wo ye de ebraw no eche paw ano den na no den papa panipa memo akwa aba beje so panyin bibia boko de enye boko sa nye boko sa udin de sei ye frame kwaku amoako firi hin na baye firi adwankase kese suaduru kwa bre adwankase kese suaduru kwa bre na okofo tachi Asem Mpe so no free buy panipa wakosam ne se ya odi abedan se ye komoa makosam de emudu pa ne nyina ne se ya me nua panyina e ba ha yi ye maame no me free nua pani e friend se friend no Isaac Owusu one ne baye me ne baye ona ti we ona e panyin na me kuma ye maame afiri mu no maame de din ka afiri mu ansa na chi maame before maame de 2016 ya no free mu na panyinfo se o maame wu a obusunya sa no efa baabi eye no kore efa besunya no kore de ma ne ye no kore no ene se ye wofa wagina ye maame owu so ma renka so wore atade afa ya beti na nam do wagina ye chisisi a wo wofa ye friend say ye friend no Kojo Robert a wote Tafo Estate Truvan opposite Truvan Hospital a hono wote na ne nyina ne se ye maame no free mu no Sompa anche ana ye ngase ifie yetim no esu nyina pa ye me feri nyina bubugui ife no bubugui ye no ye de ye bompa ye se bia obofra bia na obi se mpiem fie abusuan mu na nka mo pija fi no mayen bibi sa nyansi enti ye nyere di toto se abusuan wo asase kaka e be korakora na nka fie no ye de asisi fie no kama enti anche ne abusuan panyin ba ako yibeto fi no se obi beto asase ne bi enti enko enti me bra panyin aje ko wusu yi ana opim so na sika no mutimi mumsatimi kaaye ana efie no omutimi otimi eto efie no eman dum pempenso bi bobi so satam na me maame so yare dade mo pa serious no gaze o de wu so enti me bra yi ka kire me se obohwe maame da bonten na wowu e baka se woni afie enam die enne obobodan ni bi so na maame nya ba bia da na wakọ tima ka kire nsamanfo se sei na me bai oye o de maame enti me bra yi ebo modin abo fie nan no enan so Isaac no ana de aka ne de wotos me bedu Windows level Sompa FM bedrum puma no ya hwa me biem enti asase no de aka egu ho no me wofa no
oya oba be kro yehu no obesu kro yehu mu ho na no obo hu bia be wura ho no aton o di sika no de ko waton de yin asase no okowura mu ho no aton bi no di sika no de ko o meba meba me bu nkonta adecha me yesei o comfort no kakra bia was for di matem ene be afe na krumo kro wonsi wo kwa na asase no kwa ka ho asem wo de saa ma asase no sesei asase no asa na de tie nsu mu kra ne se ye bra ba ko na o ye adwuma central mineral water owu ya ono ye ofase panyini owu ya ana ye ti do ne sa aboyebo enfa kwa na ko bosia enya tutu nsu ene ye ya na se ye ofa atam so asase mu ya ne nya problem me bra nso owu ye ne ani no ne nkasa eto ye ya no ka che se me bra m ka che se da bi de aduru no ye mfro ofa no mra na asamba se dia se fi mpanimfo no mo ba ana ye to ye nsa frɛ no baaye obaye ne zubeta on ye didi nkoma ye bibia wie na omuti amena se me ofa se ko transfer half plot na idea ye yi to kan na me se o e ka me nkwam dia me nkopɛ bosia mo ma ne nkoton tibiti an se so afa ichi waton awie na me se o waton obi onye obi amena to de nyame ase enti bre ne so a ye de be yi ni kama eja edi funu ko hye mo kire aye bibia wie atoto bibia edi na otwe de wie ye ebre be so ama abusuan ne nkan se oba na obi e man free no ya to ensa afro mu atu bibia wie sika na be ka ho asa na 150 million okoton half plot ne we ya empanyimfo me pam chawo asem ko du so dura ahemfie wo de mansu ko gadre ne ho afere ofa ne pie ba ya so dura ahemfie nko a sika 150 million no emu 80 million ahye 2 days 80 million ahye wo so duru ahemfie e ma afe de ye edi funa ko hye mo chima afe de ye hu ba bia enko pebosia ye hu bia enko ana empanyimfo di enima ne ko pebosia ne bi ayie na wansi ase enye ono nkwa so ne obi a wo fie ho ayie no wansi ase me bla yi Isaac o maami wui ayie no wansi ase me maami wui ayie no wansi ase ana ne wo fa ase wu ayie no so wansi ase me maami wui no o ye koko e be 76 to 7 acres mo fa ne fa kwa bi so maami ko kire na fu nim eye bibia wie won me fa kwa bi so abe koin won me koin no threaten me say me de me ntwen na me hu afe ye no assessment mi ankoso biem anche na rodi mi maami ade as se mi ka so won na ebo boy abrabo mu a so ku maami fufuri mu okurekura ye mu badu owanhwa ofre ka chese asase no waso ho da ye nti asem yemfa na nsim o maami kokoo no na maami kokoo no waso ho da ye no so da ye na ya bo bi tu a wore ma no ya bo ba kutu a da ensa so nti wo sere kokoo ni me nsim to kan ne se atena se kokoo ni nsim na kokoo no wo fan kokoo no so aduru wa kwayim ene ye enti no me wo fa no afa kwan bi so agi kokoo na fie sim fie nsie ma me wuye 2016 wo wuye na asase no ya busua asase ya busua asase na adenti ene ma wo ho na wo fa na agi kokoo no waje wane mo fa ba ko se ya busua asase enti kokoo no maje afiri yensem henfo na eti so sese no esemini mi na hwe kokoo no so ana me wo fa na de se no maka fie kura ababuja kwan mu wo kwan bi wo ho nti osi ho ana wa fa nwura mu ho na wakwaji kokoo sika no na kokoo no ho sika no odi bi bo abusua no ho bra e pa cha odabi onfa bi mo abusua no ono ana gidi ono ana je ti bi wa ma me so aton kra se enkora me je 1 million bi ti 1 million no ma me te osdabi mo bi ankoso sika nim 1 million de enti bi nka ho asese sika no ye enko ho enkoje ato akoso ba asase a egu ese no yenim se o se ye oti kokra ye woni da so bi ani asase no eja asase no tete ye na no so ka che asase no obi ade baako ye hu side plan se wo asase tete ye me tete ye me nya aduonu o se gina so simpie so ka kire ye se obetete asase no na honhum bi ha no nti no o da asase no 1 plot ekobo ne ho ban ansa no betete o se ohun ne se o tete obewu ani se nti o to okohu ne fa hen so tete obewu ye de ni be kroko hu no eto yi 1 plot aton a o de bo ne ho bra ana de be ye fie no so di wa ma ye hu bi ehun ansa o aseme se wo de baako we de baako wa ye saa de akwa koduru ba bi a sesei no ye eto se ye ho tete yen efie ye tim sesei ye tim ma me bla yi Isaac isi ya ye tim a ono wonya hwe wo fie yi hu yi eja ye wo hwa prekope onka bi nhyem ontena fie ho da anya hwe da se fie se fie no bu yi a ye me bla yi si ya ba ye no me wo fa no ontena fie ho da wo hu anu obewura ho obeje se kan no atwetwe krata bi so no atwetwe bibi no de ahye fom no aya ye hu ye kura no ye hu ni mfensa na we de twansu mu kura nse na nsane ne ye wo fie ana me bla be frem se ekom de no ntino opekube anom etimi ko furu kube na mente ba ko ma no
ana mkoye ntimi gya kube no so twitwa ana mehu sɛ obi atwam nti obi twam na me sɛ nipa otwam yi de ana me sɛ ma menti kube no be gyina kube no so ana me sɛ mehu nya me yie nti ma me nkɔ fie na me nkɔ hɛ na me brase kwakute na me sɛ de bra mehu nya me yie ma me nkɔ fie ana no kwase me sifiri kube no so na me kɔ fie etimi wura fie hɔ na me bra ba ko bi wɔ hɔ ɛyɛ me maame no ma maka no sese o maka ɛma me nsa ana ɔno bɛ ma na ɔkɔyɛ ba ko pɛdam na ma me nsa no mienu ɛma dɔɔso ana ba ko so no ne ma no kuma sɛ no tam mo yizo ngoro mo tam bo mo bra ebi yɛ langard enti no asɛ waka asɛm a de asɛ o ma dwene enti no ɔba o mo yɛ langard ne di na kyidi ne ba enti asɛm sɛ buhwem ko na wasɛm bi ka ɛnam langard fo ne enti ntimi nkasa ɛyɛ Kwadwo Robert no wo ni bi wo fe no Osama Sompa FM Osama no de na chi ɛde na ba ɔde sɛ Osama no Bin Laden ka ho dabi wakɔgye nka wanda yi gugu ne nsane na yi na batimu enti wode ne bewura fie hɔ a asɛm a ɔbɛka no untimi nka bi ubie wa ne yɛsi ya ne Osama mommo enti ama obia ntimi nkasa Osama no abu obi pɛn Osama no mebra yi kura ne bɛyɛ mebra yi kura yi ne kura no ɔmba ya krom wɔ sɛ wani ɛsɛ ɔka kyerɛ sɛ ɔkɔduru so ɔduru abɔnten so na bɔ Osama na mpanyifo matena se menhwɛ sɛ obi a akɔda ana panyini ana so aduro atrankonwa no wɔ traditional council no mehu asɛ ɔmbɛka fa no ho ɔmbɛka fa saa abrante no ho ɛwɔ kuro nim ɛti sɛ sia no wo fa no abusua koko wagye abɔso yɛ o maame de maame koko no wagye abɔso ayɛ sɛ ɔyɛ ɔfa sika no bi mu abusua ho bra dabi asase nyinaa so watɔn asase no nyinaa ɛwɔ nyinaa watɔn ne nyinaa sei yɛni ne daa so obiara enti ne sei no ɛna no nansane nɛ ayɛ wɔ fie no ɔbaeɛ ne deɛ bibɛwura fie no mehu sɛ ɔno me maame baako no so wasi ne fie awie ana Osama no ana sɛ sɔfo o sɛ dunsini o adeɛ gu kɔta rɔbɛ mu ayɛ sɛ mogya no ana ɔmatua so ana bibi so adeɛ gu die mu kɔta rɔbɛ mu ayɛ sɛ deɛ mogya ana gu tuam ana yɛtu wase baabi a waduro no ɛya yi hu baabi a waduro no ɛya yi hu papapa yɛnkɔ ne one family 3A heba center for entwetwe nkɔmmɔ simadu ɛso mmra sisi a 3A heba center ɔmo ɛnuro no ɛna etu koko yadeɛ no aseɛ no ɔrɔfo 3A heba center ne nupa no etu koko ase yie papapapa efiri sɛ eduru baabi a sɛ de koko no si poma wotoɔ no sɛ wampa du papa na wamfa ntu ase a ɛbɛha wo paa na dupa a mekamfo ama na anwumere ɛyɛ 3A cocoa capsules cocoa master ɛno yɛ 3A heba center enupa wo de abadwa so eduru baabi a osisi ɛyɛ ɔya woni twa yɛ wisuwisi udwade na wo ho ɛyɛ ɔhene ɛyɛ koko ɛna ɛyɛ saa deɛ no ɛde kyerɛ wo ɔrɔfo koko yadeɛ no ano dene na eduru baabi atu sɛ kaa bi wɔ hɔ a na akyea kyɛ sɛ center boat na bu a ne sa eduru baabi a nipadua na ahoɔden nyinaa egyina sisie ne so sɛ osisi no eduru baabi na sa maman egyina sa ɔhaw ɛna ɛkɔfa ɛde brɛwo ɛyɛ 3A cocoa capsules cocoa master ɛna ebitumi ɛde ɛtu aseɛ yɛne 3A cocoa capsules cocoa master 3A heba center for entwetwe nkɔmmɔ simadu ɛso mmra sisi a na ɔdɔfo wɔ mo ma no sɛ ope ebi atɔ a obetumi akɔkɔle na kɛba dani heba misty heba ne apidank 0546 107 107 0546 107 107 na 3A cocoa capsules cocoa master na yɛne wɔ mo entwetwe nkɔmmɔ kama preka se pada wotofo yɛnkɔ na yɛnkɔ pebi ento preka se pada ba ye no orofo manfo dodo no a na atu aguso na o manfo dodo no a na ɛka so mo akoma yade dodo no a na surudu ba bi animia mojawe no ye fe wani ase ye fe won saa no mojani ho na wo ba pemfo mesere wo se kopɛ preka se pada na kyira kwai ɛbɛboa yie pa na wɔn na sugar level no enko yie no na wɔn emoja na high blood pressure no ɛha wɔn no ɔrɔfo wɔnhwɛ yie obetumi ato na nanom ɛnseɛ do yɛmpɛ preka sɛ pada ne bi cholesterol no nyina da ɛbɛnane na emoja atumi adi afurusane wɔboɔ herbal clinic adoato adumanu wɔno ɛna de preka sɛ pada abadwa so immune booster aduro papa yɛkɔ ne koto bi ho nsen kan yɛ de agye sɛ wɔboɔ herbal clinic ɛna betumi akɔpɛ ɛkyira kwai na empo wakɔtɔ bi na watɔn ate so ɛmfa so 0249761508 0249761508 ana 0257472506 0257472506
yanko preke se pada ne bi ento jo apa electricals yanko to wo ya papa fa wo ya efie wo ya ye kwa wo ya no odofo ko to wo ya hwani bia wo ufie behye blog twa ya sana cement to so e dene pa na wo ton chance papa de aboda so na so nya wo ya papa ma ahoden anyina ma ahoden kan ya wo betwe no anya kopa wo ya aye signal cable ni bi wan hwe ya ufie behye wa mafo dodo no anim bedi dance ya say fire service for adwuma ko from Asante Mantem ko pokumasia wow ni nyina from ni nyina e wo ya papa wo nyantia e signal cable e na make comfort na media mawo Japan house one empty abrosa kese no ne di ehwani mu e wo PZ afam wo je koto signal cable a jo up electricals wakofa ba empempra de bia de wo ya fie bia no wokwa ubenya bi na wato jo up electricals abaduma sante abadum kumase yemfred wa homa tufo we so 0246905898 0246905898 and 0543934550 0543934550 yekonye kosua de yekonye akwa kosua de na yakwa yadwuma wo broni kromu a express group odofo express group omoni edin yipa omafo dodo no a ena ekamfo wo mo wodo ko Canada US UK Australia Germany ehefa broni kromben ena express group ontumi evanko ma wo bi ko juice kani azanfo ya doson eno ti ne de ho kodom express group ababua yen yesika no obetumi de yakọ broni krom yakọ yadwuma kama Kumasi Accra tema Isle Gonta kwari sunwane tamali bibiani express group obehu wo mo ho ye frɛ wo mo nya po mo kyira kwanya from wo ahomatufo we so 0249 0000448 0249 0000448 na yenko express group eho the sciatica expert 21st clinic or for yenko 21st clinic wo na sciatica ya de no eso sisi e fa so mu na kokom akosu na se yipa entimu ya de wo se to ase no etwe na twe etwe na akiri mu ahwe wo wanhwe yi eno ano be de amapa dodo no na ye so mo trade so ntesa dodo no na academy na sciatica ya de no ano de 21st clinic ba ye no eno apaja amanfo bi afiri wo mo mpaso eno ti Ghana fo nyina mo mu ene dwo efiri se 21st clinic ba ye no wa ya de pa ya de bibre bi de fruit nwa no kosu na ase no 21st clinic betu ase no de amam laboratory ne scanning fidia hudo pi 21st clinic utu ase na 15 branches ne sa yo Ghana fo gini di ntino wa shita Ghana mambia Kumasi Ahwa overseas Alpha Radio Chemu ha Council Quarters Court Junction Obuase Domi Market Accra Sunyane Kranza Techman 21st clinic kosinye mini 0540311311 0540311311 mizo drink yanko pope binom enuti eno manfo say afi we omo fridge no omo ma mizo akom 5G mizo akom omo mana bo ma say tenkom orofo mizo ene 5G mizo no metaka tro say bible de snap ba ye no shape we de snap on the bible ba ye no sa shape kro na de mizo ene 5G mizo e ba ye yanko manager Daniel ho e 21st clinic Ahwa overseas ubenya bi ato Bikan supermarket ababa sister sewa anomanji post office yanko to mizo 5G ni bi ewo ho Mama Esther ewo Outcome Royal Ventures Baptist University ebua kwa yekotomizu na yeko na Sachi Enterprise asafo abinchi one VIP car park no ededi hwe animu yemfre na Sachi wa homatufo we so 0246270221 0246270221 kwa ku ochiri company limited epoe mantemu Eastern Region yekotomizu any 5G meza 0243329414 0243329414 KF Kinju Enterprise Opamangwa Brusenim Uwuram said Yoko News Rameno Endom Hotel no nhwe anim ho ano eho na KF Kinju Enterprise abrosana se eho pe Opamangwa Brusenim eho enwo 0263752944 0263752944 yeko tomizu ene 5G meza bronya bre yebenya hoho ya serve wo mo facility so sa chele di amanfo bebre no a ene bepene nom no yeko tobi ebeboa pa yeko ne ani akwankyere ja yeko ne ani akwankyere papa efiri sa wie ye brimpa de odifo ba ko pe ene wa santemem ne Ghana member wono na akwankyere nya mediki no ama no orofo diki na ma no wo twregu hankinim na de ahye sunye na se no wada so ye odifo Samuel kiansia na kebede ni amanfo dodo no a
ɛna nya ne mu gidie no atu anamo akɔ ne ho ɛna si wo mu yie ɔrɔfo de na wote ho awo ye ɛnɛ akwankyerɛ gya akwankyerɛ papa wo fie ha ye no ɛbɛtwetwe nkɔmɔ mɛhyia hemboboa no hɛyɛ wo ɛgyaba family house yɛ yawo ɔrɔfo kɔ na ne nkɔbɔ mpunipo ne besi yie na su kra yie odifo memo akɔ aba panipa wo ho ayɛ fɛ sɛ baabi a wo pempam onwoma die Ninsa no ofe. Jo. Jo. Osei Abra me kan che okay. Monakus fashion. Ninsa no di for ninsa no ofe. Ojuju mu awatim se wo yesofo pani. Atete di for no a wabedi o ma de se ya no msentade o. Say ye. Say ye. To fo se Monakus Osei Abra. Jo. No na me kasai. So no omo no omo nyina wa beto afa obi a. Okay. Ono so obema ho ayefe. Okay. The dana no ase. Odifo awiye bre mama for dodo no ani daw so. Se omumpo nkyerem enyoma ye bisi basa awadesem adwumasem na sesi kura no abusuamu kura no a ewo se komu hyira na bibi bansem a watumi akɔboa se abusuamu na mefiri no ene wo so kura so a weyo Ofosio me da si bebre. Odi ase code no wo ho. Ni da si bebre pa na mtwea wa hwefo no watiefo nyina. Na ofosio ye nka ne bebre on se adanse ekoso wo menhia hembobo ara jaba family house no. Ebro adwene ne ntiase so. Na sesei wo mono na sobu. Adanse na sobu. Etimi mo mono start. Na adanse bi anora ne na nsa na mafo de bre wo mono wo ma odi wo machidi wo mba ne wo ma wa kyere wo mo a. Wo mono aso. Code no ho. Ade a eye no soso. Ebro so. Ofosio entona nipa bo no o se da bia meka se na ma nipa ebre ohu obia wo code eda na busua so esa da wa nkasa wo so eda kura wo firi mu so ohu eti se wo hunu sa de na ne oni difo onim code no be ye firi wo so abo ada se de phone code da so ntimi fa nya fe ne sa na code no da wa bra bo so a ntimi fa nya fe eti se code no na amanfo eti e akire bae no Ofosio adanse a ekoso no eboro adwene ne ntiase so kora say de amanfo si di code no ho adanse no yenuanom siremfo no nofofo votafo enkrafo takora de ne enuam kumasefo ya me so Ofosio code no kire wa ma ene na ma say no odifo Samuel masaya so no kora eti Ofosio say de nyankopɔ me bo ho mpa ye mfie mi ensa nya me de adom na sa adom me no amma masaye e call different level kula entino e say adanse na e course akase na amafo e di adanse no omono e de to aso me wi a mesom de aka nyina to aso okay kokote Ofosio bema yen fancha kase ma yetifo de ahwefo mo we na me ncha me papa jaba se maka se onsuma na nkura no magis kan koma no wotie me ulmai they do the minute some hell to mankwa magis kan fam raw na se was kan so bana je so a se wala ndiye papa jaba ai one me mama me se jaba me aba me chiapa Ofosio on se di for somewhere aba fidie sui yene na san mfre bebre na yankasa afi anase mfie mi na mfie ba ya san mfie bebre na ye ka papa ya asem se ye ka wo mo ma be kan yansa a bibi kami omo a ye director omo ko di for somewhere bra ye ofie ni ho a eno ma ko ye mo mende ye to ye ne ye hu omo a Ofosio papa ye wan ria wonye bida na su ni nya achi no ye nya papa ye da ade enti na me ka sa nipa o ma fa yense mama o ma ko di for somewhere ho akwankyere madika ka se ampa ye kan ebi obi be ka se me konsofo bi wo wo mama kwankyere amfa me ka so mo ati asesa kwankyere bia obekọ bi wode be ma obi won fa gidi antache eye kwa pasan ye ni agro ho opani bi yesremuni na papa no pema sempa the bra odi for somewhere started by fidie sui oni mi didi nkomo obu anu afre me de maso obu omo na me ko ba bi na ankoye na ebe ye ni omo na me se mu bebu sam sa asam na eye gidi asam na nasem nyina ne se o papa won nantwie pa e wo sirem na nansen nantwie no de bia de bachi bia no nantwie no ba ku yare asim na wonte ase na me ka chense nya kwante opese okodi for samo me am leading de ne koy bra da di for samo ba afofo ena unse na mama adwumantem so obekaya
me da bia da obo se me mu atwe kakra wadwuma mu no na ye nipa o ma besi mo afrɛ me a me do mo kɔ odifo samro na ne wo kɔ hwefi wa efe keke ofoso edu me bi won ma sabe yan hwe yi a odifo samro se de adu no kura no nkrofo bi won kan ho peso mbetwe ne kɔ na nkan so da woni tuasa hanom se obi o ha ne yetwe ne kɔ nkan ha tu se o san ba back na no woden nam de ne kɔ akwankyere ketewa bi akwankyere odifo samro de ma baba no na onyini na mka chense da bi nya akwankyere bafu na ebibi kone koye kosirim okosirim ena me ko fi ho na wafrɛ me ko ye yenhia no no kura dika ofi ho da na se mu nyina ne se akwankyere odifo samo ye ma no na wode koye no a okoye ye no enne saa no ma na ekoso etia ne ma ne papa ne fama no ma o ye nyina no ni nyina so atwa hallelujah oboma baso ne mu de wache de men kanche ofoso de pesa me kan nyina ne se adanse di ekoso no maame ba ku ni koko ono so sa koko a wotimete sabe bag bebre no afede manso kakra solete se de yenwan ba chance o mo ken afede koko no 2 bags ko ntimense sa ade ko wie ni se akwanche odifo samwe de ma no wo so ohun sa afafranto ni bi da afafranto kakaka pa ohun bi da wafuo no difo samwe mana akwanche se kokoye na fuo no ampa okoko ena me kama we obi a ho do koko ana wo ye farm enye yedie nko se wonko asabe menya kunu menya hyanya no nko a ena maame no afa na ntuma pafia ende ni wo fa na ana ni nwa ba ma no ne na twema nso nyina no kwa ono kwa de wo so da wusu na so beda de pese kan nyina ne se adansi di ekoso agya ba fie no ana odin yenua ba medika kasa se mo se me se edam bode se woto na wo babi ana se wunua ba ma bi ana wabusuani bi aye se dambo atie se so keka bomode kwaja kwankyere e wodi for samo and what in it emre bi me se sa se mo de me refida me ko di for samo na untimi nso oba nim afede omo so me se bamba cho o ma bona me se me medika kwa so bi ko ye washa na washa na maame ni mu odu sofo de nsa to no so oyese ana meme ya mo meme washa me ko so maame oyese na ni ti bebo ma no so po ya moja na me se me na me dan no to me se for washa ko eti me makase me se wo bi te kakaka ofra me amema me ko o ma busuafo se bra mpacho me so me se mi so oba no hwe ne hwe ofosu edam atie sire so ana edu me bia ye twetwa picture bi before and after ofosu be ma eti bibusa ofo odifo na ade ho dia no ode mamena wan kasa nipa oba be se otise ya ye ntimi nso mu be kwa be so ozo mo no se wo ha ya se hwani ye na when before ni after oba be ho ampa me won odifo se ozo mo no obetima ba adwumam sisi a me ko ya me ko to oba no ozo oba na da no oba na kan ya yire no woni nam so odi de o se akwankyere yenwa ba ma bi betra won de wo so otisti ya ni mukura na na sabi honhom ne ne da samba kaya akwanche de ko man ne hu yie on de na akwanche na no de mi anka mintimi nko because sasa akwanche no sabi mpeda na jo be ya yi na so so ko bola so mi busa se obetimi ga ne kwa na so ba no kuta nkula mi ni no oh yeah obetimi o se abana sa because amane no manya edai asai anu ye program say ya na papa frɛ di for some first omo no manemra menye ne kapre akwa mo ntua hwe manemra me ya hye wrade ani monyam anopa na mani hia me traffic light na se badika ka se be di for some one na hembo anu o the whole kuma traffic light aye dey achapa ne sa traffic no enso da so ya adwuma because asase na asase kronkron asase no asase me hia asase kronkron me mani hia me ho na me ko papa no abranti ni akwancho de ma me ne banyam busa sakache ubetimi wuntimi a eme enkoso kwan na wo semetimi ani nanu ani nansa abranti ne betra ha na so ba fia e be ka se ni normal ne susuma ne bedanya hwe eduma bia bia akoya na amoa akwanche madika ka se wo sofu bi wa na se wo odifo bi na wo kɔ na odi na kwankyere ma wa na wo refi wo sa kobusa no kwa boachi bidin de obi de ne nkura ne be ye wo no wo kwan san ko obiem odifo sa ma wo kwa ntesa wo de makachero sa akwankyere ne a wo kɔ edumre bi a refi onipa so ye ka edumre bi a fosuo ampa
ye betima ka asema cho se ye se wudu fi a bonsam wonye o wo ko ye fi nti se wonte ase a bomodin sa kɔ papa asa kwanche no ma hu ana me refi ne ma ukɔ nse biala bi na ankwa enkoje ba bi nka se me kɔ ho no amwa ofo fa number ntu ja me nkɔ 0246 0246 66 71 17 17 0246 66 71 17 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 yo kumase manhia ahemboboa no ejaba family house ye trase na watwemu ni nyina hwe nyamema this is Sunday ene ye trase je me pesa mesaka oba bi wa ye bedi bronya ho sese ye bedi bronya samre na obi awale ekogu obi wo ho na warwe bi o warwe bia no edu bronya bra efia ye de no ne kwa de ntokwasi fie wo ka se ye kwa maka cho se ye ne bi before de ye wo kwa to nga dana ye wo to nga na obi timi sisa o se bre akwa bi wo da musu ye se maami bi na mpoma na chi ye se fra ya le bi asram na wei enya bi before adwenboni anketimi ye sa ohura demon se so dia ke yama ke dwamna sima ba ku bi ye bre na ye bi na ye ntwa traffic emom susu ampa se ya nhwe empanyimfo me hanya fidie de ke yanku ya nim ye bre no papa na yanka ni sei he ewiase ya wo ye bibini a o pa sondaye na obi mu wasom ade be chena bia ho sondaye na kwa burekire ade be chena wo akurase ade ye bie ni hwa bibini etimi ye yie ma wo sondaye ne aboasom no wa mo ho mpa ya wani be fira ebe bia ho me bia mahunu bi da na wo sondaye nso ne se wo ka sika wa mo ho mpa sika no nsa nka da ese ade ye bia ye dia na wo kan sia obi nyini na me de odifo sama echire kwa me ka se nipa no so be dena onya echide no se nyame soma na wa ankwa obebisa wo na eniema opeso ogya dasa no mesrem ono wabone bira wie na wo hwese wa amfa hanki ama me na antwurum am wa nya osika adaache o hia ba yeso mani sika no saa bere no mfa nto no so ente saa pa ese nko ogya nipa so odene wo mno ka asem bi wo se han obi ho begya kwanche no kra ne wi refia no wa ni biara bien honso ye enti mesramo ya ni abra ye kwa ye beda bia ye betra aka no enya se bi nke nya ye o ne ye gya mbasa de mo chebere no mo nsema begu ye so ena odifo samo so wonyai enti mesramo se mu ti a we de me am kom kotodwanim branya ebai wi wadwi se wu bedi a wa mantam aboa ne amantam wo ya mantam nti bra na bitwitwam na ka eferi break ye se nipa betwifa nko so no ya bo points ato wa wade enkoyie awade bi wa ukomu a banka bi mbese maboni dini obi a ye banka dwuma na yire te se ai nya sa na no wati o se ya so oba no amunanim se na manyina akotete konam na wode ne na bonko ato agu ye mane nti wanim nche no awade enkoyie enso obodi for sam ho a ade ketua bi na ema na anim akire o se kwa wo wanim no ya ye ne se krame okope nipa we no enti mesro bra na wanim ntima ukunu na niema bi nkoso na waware da wonwo no a o no adi be mfie nwotwe na obi tiwe se be yiye no awa enyem ye de se na enyem da oba sate enyem no ada no ana wonyem e na wonyem na yasi be yiye wo ha na aka kire be enye yiye bra na ya choko no ye ma ma wade nsa enwo eno no odi for somewhere se bibia atechema na hwe owidiem nya sa na nyam o ma me de wo na bibia be frem atumi ka bra e ma ne nse nwie ese obeye de na wangasa be ebi ana ebe hawo enti wo kwa bureche wo ye bibi onya buronya onim nipa kweko na onim se buroni na pam no wo sunsumu se obeba bagya kwankyerama odifo same ehun se nanim no ebe se wo kwa bureche buronya ye nyeye ko January ko February no o ma wo no wo kwa ne apam na sika dodo ni nyina kam
endi se wo pe ahini adi na yi wakunya ne yaji wawade enkoyi wahwe obabi wojao wahwe bema bi wojao woto ade aye nto enema nyina nkoyi ekuro bi atumie ekuro de etu ehunu ya wodi nhwehie mi ade to pa egu mu ya nanam na awu unko akuro te wonan wote ozebeyi na Ofosu efa number ne san tuja 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 yo kumasi menshi ahin bobo no ejaba family house ofoso de America ne say afe na ekọ da wie ye eduru samre ya na abonsamfo no esu ye wo madwuma mo efi say obi wo asunsun bi wo a ewo moja a ope so ope moja gala miensa na se onya ya onyai enti sunsun bi a wo de ope a wo di bedi buronya sa na nipa bi aso wo de watagati odi di buronya sa na sunsun bi aso aye eti bra ne yamfa code no emmaw na kokoda so na sa code no na etwu ye di aba na esa ebo ho bai na eyi wo fira mane bia mu ofoso se adanse a ekoso wo manhia ahembobo wa no nyina ye code no quite thank you no wa na woto wa di aba wo na kyena yam ya adoma ofoso ampaye bedwa wo manhia ahembobo wa na kyena no pa akokɔ di ko na me yankasa meto kyena yam bo agya na so ai oso de na wo twira di bi woni nsem na wo de hanky no wase onhunu bi da wase na ra wo mam hanky a wa wo sa bada yim betwira na wase se wo hanky no ankoda so enti nyame ye kyerɛ me se ohunu se wa ankoda so wo kyerɛ ni ban bibia wonkoye o wonkoye o manipa bregu me na me ka kyerɛ wo ofoso se adanse a wo ho ekwaso no efa hanky no ho no eni code no ho me se ma me bi wotakora de wase wodi for na wenyina enti adifo no aka no munim efi sese de masia nanti abre no nyame afa wo so a what wase wono no anyi twi ni se bibi wo wiase bi ni kunu jan ni kunu na bo breduru ba bi ni kunu na kodi nkran won fa ne nya hwi biem afa code no obaje ye be ma no afa de odi na chi sei ofoso sister bi wo voter so sa na ma me bi wo manso wono so no wo gold sem na me se ofoso esi adanse a wo di fa code no enye izenti de na ni abere no ofofo di adanse mansofo di adanse voter for nkran for takora de enti de na wo te wa wo ye ofoso de na ni abere ne ehia no wo to ne ayento obi bu kwase a obi ejo japade afiri nsem obi sisiu obi odi hie bia wu nti ase se afi ko na wie yo pesika wo bi ho ayadwuma na ne tirimo odin bra obi atukwa odi hie bia atukwa wo ntene nka wodi oni mi se ofoso maame bi tu eba ohum wo ba ye no wo se ni nua bi atukwa dada mo ntene nka enti wateme nka wa enti wo ba na busa akire se wo wa na busa ni nua ne din na me de code no ma no kokoda so 3 days no oni nua na afre no ni nua na wo be 20 years wo mo ntene nka da 3 days no afre say yes bibi wo wiase ofoso wo msi akora bi ayira mo de ne koba bi asu wo asase mo mo no wa obeka wo msi wo wu so de dem so mo fa na atade se mre me mfa yade me agi atade me de code no gum na me so mo fa nkogu nsutiri me bi wo bia wono msi obepie 3 days no wapie ofoso wo msi ya ne so folai eti de na ni abere 0246 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 yo kumasi menhia ahembobo ano ejaba family house ofoso ye trase na watwemu ni nyina che se sunday na enka ho eti wo hawo ne amane bia wo fesi ebehia se yale na dawo so wakọ hospital ahodo bia se yade ne ntimi nkobaji code na koda so yale ne nyina befiri wakọ ofoso de na ni abiri ni hia no e kira nyame ya adom abese me yede o trase na me yede yakoko na so eti de na ni abiri mini ofoso o pese o tukwa obrenye obi ansi ukwa na behwe se be yi ansa this kid tukwa no do so dodo obi tua be 1.1 billion wakwa me apam
enti bra ba kyerɛ sɛ mekɔ bosom we mu be yi ni nyina wa list wo ho o ba ya hwɛ wo nsɛm wo se bosom we mu isa bosom okay odifo someone ya no atwetwe nkomo no Noki wona ya hwɛ me no Antwa was what Shamo Palaji in Irajia. Oh, so what? Now, Laji chase a code of any agro. Yamano. Okay, and to Jago Corner, so one say once about was what Yamunia. How ya one for Quanswa and yes, what Yaquasa and who here. About right time was here called Brunian. I don't know. And tell a catcher and what? Adam for mams sewa sewa pronom ya ni twa isini no o name is Grace Asante omo eswa bi ene ofimi ekoye yi ya chia bushafo ni nyina Faustina Kunadu o US no wi me den ba ntonso kedwa mena no ekoye yi okay kokwa asantamo na mote ne nka no odifo Samuel ono enna wote ne karo kire jakoko no aso kire jakoko no aso mia na metie ni mu chichi video no Osei Aboagye no asem biasi ewo Anwunaga Junction asem kase biasi ewo Anwunaga Junction sabre news editor asante eboa wono akasa ena wo ho yekonye kotie diasi ewo Anwunaga Junction ye de ye nim diasi na mmom ehu behia editor otemenka memwadwo Yeni Oforisuo. Pani pomte say. Nyame ade Oforisuo bema. Ye na ka akura we ku apon ka akwadwojo ho se de tena betuma nya hoden aba. Ye na si wa Anwunaga Junction. Oforisuo me cha no ma cheti fu nyina. Arosem na si Anwunaga Junction. Ye enwumre ya se be yabo ho aye kofi du Anwunaga Junction. Ha no accident esi. Trailer bi wa edeni film kan kwan so na eba na wo hwemu a na bia na bebu kof na wa Anwunaga Junction de ne kire bia krofo mu de ne akire tifidu mantem na odu ha na obi hu de ye se ne break ne fune ni stie ne disappointing no Osei odu Anwunaga Junction ha se de mu na ya obabi a aha no wodu ani a every fani se anwem end ho no bese na twa bia kwa to nsu na na se wo benda kwa tech no kef bia ho no ma bi wo ha mo to nuane dokunu wo fried rice wo o mabo container bi be nipa be menu miense bi tim ho no na car na bu ni cough no wantinye mu cough na o dare ni hwe o na post car number ye AS 1786V AS1786V na car no ni hye mo to nwan ni nyina so asam me kase no watwia faduane fo no so na nyankopɔ na roma de ekoba ya ni se entimi amfa mo to na ni nyina so ma ne ka container ba ku bi ho ya ba ye no ye ni nipa ni pie di nkomo na de ye hu ni se omo ti nipa mienu a ye me na mo hu die na so mo ti de ni mo de na mo nipa no mo se nipa ni wase ho se sa wuti sare ana ti de ne number gand na ye ambulance aba ho fire service aba ho towing my car kese bi so aba ho ama se Anwunaga Junction ha ye menya ofo se ka bia no afri adum ebe se twuma kwete ke be ye ka bia no afri tech no ensu twuma be se ko keyetia ebe ye na arawo se nka so mu se enipa na ewo Anwunaga Junction ha no ebro more than 2000 but how dey for na do so ache bambofo no ama ye se ameka se no emrante na eyi na ka na so fedlada de na so fedlada na o maye go more than 1000 Emma can in Concanimano, and Nippon so ha Bambofona, Omontimi Yakwano Moyi, said the car and Mo Nippana be a chef from one. But say the Epasia can say, so your car, that near Ufia Dumuba, now do not check here. Yes, so say, the Bia don't be far, Abia, available, Kutiko, woman. Oma mufrebia anwem mani check Anwunaga Junction momotima fa poku transport wako saso na fa poku transport wo ba na wo ko bia airport side wa fa poku transport wa na ko wo ko ato so fa Anwunaga inside wa na ko na Anwunaga Junction apa de titu pa ne se kana e fit check ho e do na check etia no e kwa na si bench ma be de se ne ka bia amfa so sense e kwa ni fifi na fertilizer be 1000 ni nyina yegu a amabu no bo modin bia she omotimi aboa ama omotimi yi fertilizer na nipa na sese ji so mo hye ho no nipa no ebi omoburu mienu na miensa ebi mpa na bi su bedidi wo ha aduane no fans omotiti nkonwa wudidi no na kan ne betu fa omo so ene se dia Anwunaga Junction ha ye beja bambofo ha na mu ba ha tifo no doso dodo e ma bambofo no ntimi nya kwanyo modwuma se sitie so the question bi wo ha anytime so far no
yɛnhwɛ nipa ho bambo sesia no nipa sign wa hwere won kwa sesia de foso make my case yentimi confirm say nipa bi ahwe ne nkwa mienu no mu yi ni firi mu aptoyam ho amotimi yi nipa mienu a omodo mo koye na emom no nipa ni bi hyefam ho no foso onipa asam ne ka eye trailer tintin bi ya $5 bless $1,000 estimate twefo so pa so ho dia na sa me ni nkwa so kwa na nyankopon don no na me ka se bi e Abraham de no na ye fi a me kan say aha no foso enche kra me de be ye chine ya na otwi mienu asentiri se ebi si wo maka ni wura ho no a ama eye funny say big boss akese okay Asante Yeboah Benedict ono ena ye news editor ka akwa pon okofie na nso so no tinyante ye nyache so a wa ya de papa na akoya abrehosem o enipa bia wo mo hye ka na se no gese Nyankopon sore ne sra bam anye sa apade a asem ebesi MC ne na twetwe nkomo anwie ye hwese betumi apusu ahoma no a Ozaraga janjo de mempeso so de no wakan o se ba bi wo filling station ho ya o magye hu bi o motonto nwane ho atikreta bia nanse ko wura ho na nche yo na no wakan na raga janshi ne emre bi na kwa wo de wasan ba so na ensanwe okay hello Erito hello ya Fosio Bema enti se si ameno ka say se nipa bi eheka yase dia se o mehwere o munkon Fosio nyame nkwa nanim se bia ye wuti de na nam ho na nipa dom na mbo apese ho na police fo na soldier fo no ana se bambo fo na pam wo mo se si ya ide Fosio ebe den bibia wo nyame be se bga nipa ba ko mienu ebi hye ho ambanya nkwa de ebe ye den nipa na yi wo me de eja na omunwi se de na ebe hwa de fo no kire na omunwi na enso so ye mo mpa ye se bia e do mo ko ayasa bia no obenya nkwa se Fosio de mi kan twa to na bia wato dwumedie so ne se empanifo na se omo di ambulance abesibo twen se nyame ya dom ne yifu no bi pe ana se yini pedua no bi pe de na tumako nanso emnante ne bo omo modin se omo ti yifu de ne nyina so na ka towi ka no atwe ka na ko na nim nanka omo ti ne hu nipa na se wono nanso nipa ne makwan omaji hanyi na nipa wa habu be 2000 nanka raga jansha kwa de sabi o nanka nipa hanya residential area nipa oba nipa na atwa mo de ka na mundu wa na bibia se no mapake ka na mo gina ha ene mo hwe no benze bambofo na dwuma nti esempanyfo se maburu gina ha ene mpanyfo se omama na anya dwuma keka mo na maburu no ntwa mo mfiri ho no munya kwanya dwuma nya sa enkozisi anyi nipa mfiri fo mo de Fosio hwe na oma ya na be nemo Fosio de sister na miji se sister ya samre better o 20 anu wa 20 anu come more than 20 years then you media meti ye ni say wo ye dokono ne mutuo ni ade o mu chema ne de wa ama no ni nua ene ba ye na me ba ya me hu ne kakra no se de wo si bufa so wa yanche no Fosio yu se ade ato nani enipa egu ha ne kire ne hasi aye no de ye be kan se ye be gina hwe de be si kakra na fe bibi be che de be to atifo ne ahwefo nim ane se bibi si pe boya homanim ye be fa efiri se saabri no kaye de ke tirimu po ane se kam obi anhwere ne nkwa Yakopon fa nche sa akwa no so eti bibi si amia so nche Fosio me dasi Asante Yeboah Benedict news editor Aboagye na mebuwa wonne bibiri papa abante bi eyempabo ho emre bi atwe na otompabo na so yempabo ka kotwi fa ne so na makasa Ghana BBC wia ne fa ho adwen wei acha sese anraga ja nyame ampato mo to adwan wogian wo to adwan to adwan ko ehu ito se mpanifo ye bibi fa ho na omo nso a omoton no ma hojeja ho no so no eso mo hwe omo hu ye we ya ba sisia ye Fosio ye kan wo be wan ne say ye be fa ho adwe be ni say obiti ba bi utu ni cross mintu na sister oton do queen adena nkasa no nyame di ni ho afofi because na no ba bi oton do queen na atekweta ne ko hye ho enen so ho anso na ehu na wo mo so maba ape ho no samre bibi sisia na obi nso nya ne chop money o yanum okay Obalumba anguna gase mi ani ajepa
me can't the menu and my own is a moment for 2 be able to me here can see and is a number that's on 1786 ubenya bibi kakra de Brunia utwa kosine na wotwa ubedidi ntimengo 2 obi botomu ngowiano bozo me can say I want timase uni mbotayelo no bibi ni ubeka kire so mo ne ho ban ono no mo wa bono obeka to se nusem na abosomsem ne yede atete yesa na jimi ne ewu afene na ekwa wiye no pese maame na ama ni nua bae na adane abo no maame ni firi he de na kasa kire no de na pem de na ma na yale na ono nko antima ameton ade eno na ya bibi no to adwene na ehunu sa ade na de ba na ehunu se de obesi na ade oto ahaban ya dwale bi no oba ade na boye yesa yenya de be so di studio aka mfa nkoduru ade obi be kwa koduru wo bobra no asese mi se wo nya me ya biemo Mr. Tina wonti asi wo wo nya me ya tei danse bo a wo be ko be man kwase bi nya wo kwan vozo biam ya di twa to akura we de nkan ekesi ho obaye otiwe ni oto woto wade we ekwankase ekọ nkran pese de mu ketu asa anoma anuma ho se nipa we ukọ na akọka ho so de be politics duo se si aka se de na ayeba na ado nya he ba lo nya he e djafa so no so nya hwe ameme ntuo bi me de ade tia ye ne be me bontu me maba wo fe kasa ye komo man mu ndia me to me nton hwe wo ho mu ndi ti ye ko aya mu ntia ze ne yanko na ne ma pantimi nko so na asumdie mra to vozo ma bu nto yam nyame bedum mo obi anwu yo be wusu ne bre na aso ye ho hwia enye yie nyame mfom kra nsie yie na onyi bi no musu mfira maniem na asumdie mra okay abrotia of also bema quite unfortunate say ena nwumre yate asemo a enye de na yare ho sa but ni nyina mu no of also bema bibi pa ya na yesua de afrim so wo hwa anwaga junction ho na sa cough na ebu befa sa airport runabout ho no ekwan no yade a ebu no ehwe intervals na omudi book heaven no sa aka atenten no menin so mu stia na ya na say na tio eya na omuntimi nyentia so mu ya wo mu tell na seka ne to no etimi kwohwe baabi ansa na enimu no so ayedai etimi awrem at the same time cars ni bi so free that same lane na mu sa airport run about kwan ya ebesimi no say traffic we say ni mu na me de ya na me yikrampo ni se trotro na ofoso be ma ya wonu mu nam airport run about eba o madu junction wana o magina traffic wono na cars akese ni bi nso twakof no e de aba be wrem a kere cho be ma tia se na mete edwoso kwan no so ho no na okosi mi take amama kofa ka akofie nyame nko I'm telling you na kasa kese ni bi book heaven na ni lord ni se do masi ahhehye ne ma na ma sugar ne ho ya che se akaka krab na se ya ye gyina ni mu won de na nka wadane atoye so ani nti no e ho na ehu enche ye ga best last year mu ho maami bia ono so preach wo wasaka eti free won nti yesre wono mu a wono mu ye adwuma wasa kwantempon ne ncha wo pe no se bambo atere mampanyin se yesre yare sabokitima ye hwa hoda so na ne be ma ba bi omutie ne wo mu se ne obi apesika de so no se wono mu te ho aya no mo ahwe mo ho ye na o ma pimpi na kire kakra na omuto ade krampo a ye de ba kwa ho ye pese obi ahu o se senyo nti yesre wo mu se o mu hwe mo ho ye wo ho na mpanyimfo so bibi wo ho na obetimi aye de afasa akwan no kofu na ye omubu no ho a ebetimi aboa ofo so be ma me de manu ase ase no okay ye to ye dwumadie so de be firi ma ba bia no me ogidie kese se asante eboa Benedict news editor e de baba bedan o chenya me ya do kwan so ma hine ye dubu ache so ba betina se na that's it de be firi ma ba bia no ye mfa enkama enti ya ko Facebook no Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana Facebook no subscribe Asem Mpe ewo Kumase anwunaga trader bia etwi afa o madwadifo a omotonton nyoma so no enya asem keto akra YouTube no enso Sompa TV YouTube no Sompa TV na Twitter no enso Sompa TV Sompa FM orofo koneko hebi na wo amono ne kra no a danya no a asem si o maimu a beka obi se kan nantina yeto eneka eniti yeto yedwumadie so panipa enti sabre no Osei na emoja anasa ade bi gugalom ena ye den emoja ene gu kota robem enti otu amana na nipa no de chinse sofo se confuse dunsiniu no oyi ade bi afiri politin no de atum na sata na momo wei sata na me belade we kire etikube enti na mbe wura fie ho kane kase me ho mfame enti ma mbe wura fie mehwe no
etimbe pie so mu so mu hwehwe mogya ne gu ade ni mu no ana mka kyerɛ sɛ ade na wɔyɛ no mempene so ma ne nyɛ e wo fie hɔ ana sɛ ye nyina efie wote pampan sɛ ye mogya mogya a bon e mogya wo ana susu sɛ ye nipa mogya ana sɛ ye nantwie mogya ana sɛ apɔnti mogya e mogya a wo kota roba mu kan ana o tu amana o de guma o de bi su pitepete fie hɔ enti sɛ wo de guma de asɛm no wɔka ɛno de man tiasɛm a wɔka no o mu tu baako a wo yɛ o tu mienu a wo de bi pete no ana sɛ sɔfo ate dunsini no ibo pini sɛ me ma ne nhwie ade ne bi ngu amana ne mu biem ana o sɛ de me kasa wo boa ana me sɛ me ma ne nhwie ngu enti me ne yɛ kikiri no na me bra so hyɛ ne ba mu obie nwom enti ye nipa nyina ba ba ya sɛ me bra ete me bra ba ye no sɛ di asɛmwa ana mbra be hu sɛ ɛyɛ ade sɛ na ɛkɔ so tie no yɛ saa na me ma me ba ko ka ho afia so mo ka kyerɛ ne sɛ ye ntimi mmra wo mu busuafe no mbaba yɛ mu ade ntimi mmra wo mu ana me sɛ ndom ka na busuafe on bɛyɛ ɔma de na mo a mo yɛ busuafe ɔmo bɔ mamane ɔne obi akra nka bibia ɛyɛ de bɛn na ɔmo bɛyɛ no busuafe yɛnim adekɔpɔ tintim mba MC afɔ famfo nyini ne nto so enti no ɛna ɔmo tutu amana na ɔmo de mogya ne gum ɔde mogya ne gu amana nim na wo yɔ akata so enti ba ko de gu amana nim kra no ko sensuo ɛwɔ me valandam ebe hwie gu mogya no amana no de nim hwie gu so mo fie honini ye fie honini enti no me hwie gu so ye mogya no gu he o mo hwie gu amana nim amana mo de tutu amana bi wo fie hɔ okay ye mo ko Facebook no so ye kwani akwa he mogya no a mranti kewe dua ye atwere we de ayi eye dua ne ba yire ahoma asesa no ajo se mo hona yi hunti no bibi atwere obi bebusa no TV so anoti odafo ko Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana subscribe share afoforo hwe bi na wontie bi saa na Twitter no eso Sompa TV Sompa FM YouTube abogafo ade no eso Sompa TV orofo abusua senyankama de no wakọ akoyew sede no wakọ akoyew asem foforo kra sese no enipa no untimi ntini paase busua fi hono eno no ka amramra no ese na ka producer otwa amramra no tentem next time twa amramra no tentem ba bi etwitwa fai ye be bransan ne akwa kuduru ba bi aye pe no o se yehu se amna ni bi nie ne mogya ni bi egum tentem so ye bre no enti sesia no wo fa no kwa asori we asori de o de akata nani obo wan so sofu we si achi ade akyan wasan o ni nyoma bi wo ho mudi nachi etu won de hu asori pote pa wokoro enti ade na no mo ye no abusuafo sen ena na edi akire a no mo ye sa ade abusuafo mu di akire no me wo fa ne gina baako ni nua baako gina baako ni nua ba woni ho ne ba na efe no sama no ano no ka ho ana dunsini na sofo no so ka ho ususu se den amana no mu tuom di moje egu no den no mpeso mo kire ye de ye hunu nyema pii mu esan se fie ho abusuan wo hwe o pe mu a mo ye controversial pa meni minuen ene ye controversial nyina so se abusuan no ye bibie betumpon so beton asase wa nto no kwampa so ye nte ase da ebiara do ba bibi pepe bi ofie ho ene ye beti wase enti no ye adwene yetim se ade no mba be no se bia yen ene mo pe yen ana bio ye bra no ko wu century ho no oba so aduro ho kwasiada edwada ebra da wukuada ya wada efiada na me bra no jai to so owu ya ewo menhia hospital ni wo no ye nte ase meni minua nyina na abusua ni nyadua na abusua ni kwa nyina na monte ase na mo be na mo atu afa ho ana mo de papa yetu ana mo pi na afa ho yetu ana mo pi na afa ho eyiye no kura na nsima sisi wa ase no ene eyi no me wo fa na ngasa mu kura yi no ama yi no afe ohwe wa o ya bonsa wo fie kotimi to abeka kire se eyi no ma o mayi media frimtins e me bonsa oh e ma me bonsa ado kura dom sa ende nim entino waye saa de na ma no ato akoso afe de ekoye threaten e mo ka kire se saa sam no awo ka se otimi wurawura fiem ka se mamu mayi no mayi mu afiri no wan bo wa mane oh se ye me kan se ye kro ahemfie wo kro mu ho no de wa ba ho se me kan se ye se ne pese bi de obedi kro no so no kra no aha owura ahemfie kro ko ba mane se mamu mma
me bonsa ana sabe ade bia bibia to fo ma yokro mu nko ade we den a ye ho de bete say obi a wo no o ye no ana sabe wugya wona no e den a anya hwe kwa de pampan de bebo aba ma yate galon we na nemoja ne gum no galam ne ho na otutu no omututu amana no amana nie producer we na se na ka utwa amana no ntentem nti amana no enie wodi moja ne bi gu ha wodi gu amana nim no ma kata so to do gu mu na mso ko fa kuru asensu na mso be hwe gu amana nim se me nte na se ma ne nye sa ade no to amana be me yensa se nan ana ode moja na kan bi wura dem edan bi wo enyenyon completed bi enyanya yin ana ode bi pitepete dan nim ana ode bi pitepete obusa na se de na oba baye e bia na so abusua na kwa mom na obebo mo ho baye o ma kwan kram ye musa no o ma kwan na eye bambo so na wo pɛyen a otimbeduru krom ho me hu ye kra de efie ne ye adwanafo sabe ye tano wo fie ebeduru bia daboni bi ibetimi akase bia o ye ngun semfansa ngu fo mampanyimfo ana abosomfo ye wo fa ye hu ne bi da otimbeduru krom ho efie kura onwura ho emechia o cheche fa nyina no onya hwe ubon so wura fie ho na e rituals no ba beye sa rituals ya na mususu se ye de ya yenim mara kro bi wo kro timba se bia gold wo ho nti bia gold me ko bia se gold asenti no gold hu dwuma na mba bedie de mate bia fi na no pen no eye gold pani yedi nkomo a yedi nkomo yi se ye peti moja se ye tu amana de gum eye 2 tens ida se wo ba abusua no ho bai ana se wo ba abusua no efom ehina ka wugina me gina se wo ba abusua no fom okay yanko ahoma so na ye ne no kwatwetwe nkomo waje pene so woni abedi nkomo anwumre nti yanko hwe Dr. KKB Herbal Center Divines Doctor orofo yanko to nchia ni nkutu yade ase Dr. KKB say bra ne beto nchia yade bibre bia de fruit nwa kosu na ase obetu ase deku na wode amawo wose menka ncho se tema committee 25 af Kenya number 2 Tachiman oho Accra Weja Old Barrier Obehu Dr. KKB Herbal Center yankonye kotu yade ase 0246716982 0246716982 Dr. KKB Herbal Center wofrao penipano ejina homa so yanko na yene no enko twetwe enkomo se papa memo akwaba ya media aponto say adia kani na wo so Ami adumboko michiamu ni Aboagye Oforisuo nyina. Dawase pani kwadwo Robert nie. Elias ejawuro. Aju. Wabo hom na niam mani age. Papa ene asem bi hwehwe ya so kakra na yenwiase te. Enka no ya ye diama ye na pusu ya waje yesuo yi no. Emu betumi ada ho fan ama yen. Panipa babia ya nenamu a ye keka koro no ano eden abrante efre no Isaac Ousu uni no enimo na odie no omu yenu nyina ye ofase wo fase ni mpon ne wo mo pani akwa se mbrante omo bo kwan du bebere bo se omo maami koko du ba bia busua asase wo tonton wa bra wo nyan konta bia ntimi se busua fi kra e ma omu nya ba bi na etesa yo kanu mo nchemu na entisa na obo kwa mama chire ya mientini amefre wo no ya nchia sunti asa na epamcho me ka so ni tientia e wo me ba ho mo ma me da na mo so me ba ho nti me ka so ni tientia please mo ko tia sa ma me juada no metia se ama juada enti ekame ko akame de ekame mana pompono ho na kama twa da juada no frisa juada no ho behia pa se de beya wo ka bi kura no a ekwa bi so no na ne nyina no waka no enti panipa mesrewo se juada no producers be from na juada no waba frisa bia na wo ye bibi no na wo se nchiremu bi wo ho a wo chirem ema na wa enti mesrewo se ene no kropa enti da juada metwa okay okay said you on what fast for no better show no so no what to so te ha omo kwan du no na wo yia no kama why mati now so guy name no dey say ajawro udin panipa meda se anwumre yo so
me damasi enti sɛ Kristo ama ubehu mani mo ho mate yo why yo Kristo de o ma enti no eye de ya ofika so oba no ache enye wa asem ti enti edwada betwe o why yo me damasi pa ye na jawro ase wodi e se fata e de ama edwumadie yi se edwada no obeba eno ti omra samoa edadwada fosu ene ne yadwen cause oyo shi na wansense a ene hu de bika kase on kana sema obeja biwom ene de breso na ye adwuma to mienu be hia ho ma me fi se beboa na bibia de ye ato ye na mmom de menten hu de moja ne wasem na me mekọ pa ti se eja woro Robert na guy ne me ye woro ti se wakasa ene ne yadwen okay yentwen the nation's anchor Wozu ajawuro ni antina ni amnim quotation ne beto. Proverbs chapter 12. Atifi asem wasi onyansafo ne wakwase asu. Ne nsem ho. But ajawuro so made a ose me de to otwen no mande oba na ne quotation ne se no no na akenkan de ama no. Nti minim se nyame pa awurade onkuyan Omma soso. Omma soso. Demande e ba bi hia so dem na. Na se omma when ma de jema wasi ediwi ansa na awurade aba o ya we. Asa de muso se ja ofoso na yaye ne sa na aboa na de asumdi aba na sebita frache ye onkomo bi we se asem bi ni wa yetwa ho bi didi adanse obo ne yama mienu bi se no de agawura abo wo ma metima ka chen space enya ne papa mu no de ko hwade ye abusuafo na na ada ya no ene wako ba bi no wako hu se sasan bi di achi ebeku yen ofalo ba yentwa ne dwada titi abrewatia ofoso be ma me ne wo ya adwen ye ntwe ne dwada no oba ye beto ye no mutuo na de esefata no ye timi de ahye na enema enfifre ngome dase no okay anuti adadwada wiase nyina ebetie Asem Mpe Nipa kire se to sprinkle blood no se wo petepeti moja no ebetumi abase obo abusua no ho ban sacrifice ebia na owuo no a ebeba ya na monte ase no osia no ebi soso ana ye adefoforo enuti no oyuo si gwansansi a adwada ye behu do wi abewa nkruma ewo adumaka sekese so aduru asam kese so ne de ejawro se ne wo fa ase ne wo mo ebetuma du se Monday ne beba no beba no mo antima amabi do mo koi obi pira asem tu obi a wo ya busua panyini mo nsem wo ne wo ajo noki sa pepepe nane adwada de ye twen adwada no okay ya ne one family clinic entwetwen komo emra sesia asapcheche baako edachire asapcheche baako pa edachire enu ti no me ka kiro se yentia Asem Mpe Nipa aha na bete empani sem ene enkomode afutu sem ene asisi sem apomente me ho ase no aha ene bedi amawo eno tie ne one family clinic entwetwen komo emrasi madu so panipa mema wakwa aba chama mejoso bibi aboko nyame adom aho dede nyame ase one family clinic omanfo ebomo aba so say ye kan nompem aposo no dia ene one family clinic Ghana hapadie obi ntumi ntwamo mosuma sem ene sei yo medase mame enchia wahwefo ne watiefo nyina na mame kwan na menchia sister Pokuya one ne kunu omo wo abrepo empotem ho na omo nyina omo te ho omo etie eye show ni bi rakwasi ne kwadwomu nyina obia etie bi Jennifer ne mame kalewele ura omo nyina etie bi na yesu masem one family clinic ene se entiase a yenya efa onipa ehunam yawo emu ya titru empanimfo a ye maame nom ye papa nom ye wofanom ne abusuafo a enkekwan bi so no omo enyini bremu no nko mbehia hoden kakra de anante akwaba nenso so honam yawo etimi ba na yawo no nti no maame ni ntimi nante yawo no nti ne papa no ontumi nante ye ontimi ntine ne mu ontumi entena sekra nche obi gina ho che kakra bi a na affect ne sisi
obi wo ho agye se okuta poma enso so ogina ne na so asabi mpreduasa enye se wabọ abrewa anase wabọ akokora obi wo ho a me ne wo kasa yi oda a ontumi ndane ne ho nti oda one side a enam se yawo ne nti no ontumi ndane ne ho biom na wada ho saa nti ade be che na wa ne ho no agene saa we nyina ewonimdie a etaye kira se wonimu a wobetimi agye nipa na free yawo ne mu ama omre kura na enam se nimdie ni ho nti no empen bebre no enipa pii akadem ebi akafom ebi kutapoma ayedin ama binum obi ntimi ntine ne mu obi wo ho a ne nsa ne ne nan nyina no adwodwo ayese egu ne ho fefefe but ontimi mfa nye bibia eno na one family clinic ye wo ho nimdie ye wo ho hyehyɛ ye wo nuro wo mfidie a ye de boa support obi a ema ne yaw ne free ne wediem se kase ne mbu ye nko ade a se ye wo poso eye wo ya ebi wo ho a na ahono de ahono de ye wo ya keke obi wo kra wo ti dede wo ne nan ne mutitiru ne poso no se ne kotodwa a o te se ase de wo radio kitwa bi na boot atua atomo no otu ne nan na wo so keka ote wo ne nan ne mu obi wo honso so a ne nan na esi fom no so de tia fom a eye ne ya free fom saa ba beduru ne sisi obi nso wo ho a ne nan no ayese edwodwo nti se otia fom mpo a na ontenka se watia fom obi wo ho a ontimi nso ade mu enkuta senka ebi afo nkuta mese na maso mu sei ebegye free ne nsam eno nti saa ni nyina na ye nioma eye enipa omonyini ko omonim kakra mpanimfo 50 years eko na oye akadem ena afi sesei emmayua ne emranti a omonsoso enya yade a eye mpanimfo bi tise stroke ebi tise diabetes ebi tise high blood pressure ene 22 years ene me kasai se OBP na me se masa na BP dia akora ke 20 se but enyanwanwa esi da bia eno nti se wutie mi a one family clinic ye yade a ayedin ama nipa titiriu de wo wani da so asan ugidi se wananti anka sese de anka wo so wonko ba bia biem na no ena ye hu adwuma na ye de agiedin ye de ama nipa ni da so se ade echi na wo nkwankwan ade a na kyese ayaresa ewo ho ye number no MCR from Mesre mo number no mo besesa no na mo de ye number no atoso eye 0248 331 331 0248 331 331 0248 331 331 ena egu screen ne so no na oba kumase asantemantam mu a yewo patase ne ye ben brother man sport pa junction na uwramu ana ode kɔ kwada so estate no ɛhɔ junction no so pa uwramu nkɔ ba bia ye okwan ne ho ye dan ne ya painting no green ene yellow no ɛyɛ one family clinic okɔ asenfo so a ye omuzama junction no so pa mankesim ye wa asumdwe fie ɛyɛ alhaji abu ne fie ho ne dan kɛse ni mu ɛna one family clinic ye wo oba agona so adura ye wo ekwam krom police barrier ye ne lata de center sorry no ɛna edin hwɛ ni mu ɛna afei okɔ ɛyɛ twifo praso a ye wo new market ɛyɛ ahantama rubber bank abro sign ase anase ne Pacific filling station no ɛna edin hwɛ ni mu ɛwɔ ɛyɛ twifo praso na ye wo hawo nkitenkite nso so a etiti nipa a ɛyɛ aduru baabi a na edika bema ojonso ana na bema mu ye ne ya anase na ya se ye ne ya bema bi wo hokura mpo a se one sabi mpredes ana hokani hia mpo a enkeye ne gisem no no de wote yawo etimi nso ye oba ma ne yeye oba bi wo ho a ono nso saa ɛyɛ senkote ani gye no na ɔte yawo saa wo hawo ni nyina enye papa obi wo ho a wotimi bu ne nsa emprensa bosome baako emprenu bosome baako obi timi bu ne nsa na wotwe mienu na sebe enye ntwaye obi wo ho nso so ade beba kama nso so a yawo saa kopem so obewie obi wo ho a ansa na wo obewura mu no wode yawo na ebewura mu wode yawo na ebetwa owie kura mpa na yawo na da so toa so
nyame anhyehyɛ ne saa nti sɛ woyɛ obi na wote saa nka yi a woyɛ ɔbaa anaasɛ obi wɔ hɔ a ɔbabunu onduru baabia less than 30 years na ne nsa bu na twa ewu mu a bosome miɛnsa bosome na baako bi aba na atekɔ ne nyinaa yɛ nneɛma a ɛni sɛ wotwɛn ɛma ne bɛyɛ kɛse to anamon one family clinic yenim de ayɛyɛ ɛna yenim ne ayɛka de yɛntimi no yɛnka ho asɛm ɛno nti woteme nka na wahyɛ ne nso afei wode no to nkyɛn a ɔmo widie mo hyehye ɔmo obi wɔ hɔ a ne widie mo ahyehye na ama na adwen ayɛ ne sɛ ebi kura na sɛbe obi na asɔre atia no ɛno timi ba nanso bebre nso wɔ hɔ a yade a yɛtime koma ne koma nipa ne de ne ho nanso nam sɛ nimdeɛ ne ebia na wɔnkɔ baabi obenya yaresa nti so obi kasa yesunsum kra otimi gidi obi a otie mi a ɛyɛ ana ne fa ayɛ dududu ɛsene ne fa wayi titiriti ɔno ate nka sɛ ne fa ewe no sɛ ne fa saa nipa no so one family clinic yɛwɔ akwanya a yɛbɛhwɛ no ama ne ho atimi atɔ no woyɛ maame ana woyɛ papa ɛyɛ ana wakoma ɛyɛ wo ya obo ɛhyehyew woyɛ funu mu yɛ wo ya ɛyɛ one family clinic yɛasɛm yɛ tiawa ayaresa yɛ nimdeɛ na sɛ utu anamɔ nko ade a wɔn nso benya wo kyɛfa na wasom atimi adwo yɛwɔ Kumase patase no yɛwɔ kwan ho pɛɛ junction na yɛde kɔ kwada so estate no nti misro obi timi fa ka no akosi kwada so daabi o ba patase na emom junction na ewura mu kɔ kwada so estate ne so pɛɛ na yɛwɔ enwura mu nkɔ baabi a yɛwɔ kwan ne ho pɛɛ usi na wura mu yɛfrɛ hɔ estate junction na emom ɛwɔ patase yɛbɛn brother man sport no asenfo so yɛwɔ Muzama junction oba yɛbɛhwɛw twifo praso new market ɛna afei mankasim yɛwɔ asomdwe fie Alhaji Abu ɛdan ne mu agona soaduro yɛwɔ Ekwam Krom police barrier yɛne Latter Day Saint asɔre no ɛna ɛhwɛ animu yɛ number sɛ wotie radio anaasɛ sɛ wo TV so de a na wo fa ɛwɔ TV ne so 0248 331 331 0248 331 na ye won hyehyɛ emienu a medi twato ye frɛ baako home care ene sɛ enipa pii wɔ hɔ a yawo nti wontimi kura ntu ne nan obi akadem obi te wheelchair mu nti eba ne saa na kɔne abadie no duru baabi a etimi yɛ den one family clinic yetimi yɛ nhyehyɛye ne yaba ofie ye de doctor fo ne ye nurse fo ene ye nuru ne ye mfidie aba fie aba bɛyɛ waduru kɔpem sɛ wobɛsɔre agina wo nan so ene ye baako ɛna seesei enipa pii akunafo ɔmo a obi wɔ hɔ ne bakora kɔ school wɔ yare nti wɔde sika ne kotua school fees no no so abɛda hɔ ana one family clinic ye san wɔ nhyehyɛye a ye de bua wɔ mo a sikasɛm ho ayɛ ɔmo den ye frɛ na abusua nkyɛmfa ɛno no ukuta 350 Ghana cedis na utimi ba one family clinic sɛ wo yade ne yɛ mienu sɛ yɛ baako sɛ yɛ miensa sɛ wo yɛ nipa baako wo yɛ nipadua baako nko ade a ukuta 350 Ghana cedis a saa nhyehyɛye wo nsa bɛka bi yɛ bɛma wo biribi a wo behia bia including your treatment bia nhyehyɛmu bia asan de aduru aka wo ho na wei ɛyɛ mmeretia bi a yɛyɛ de ama nipa dodo bi ɛso a promotion ni besi enti sɛ wo tie me baabi a wo bia sɛ yɛ adeɛ sɛ wapɔmuden hia na esikasɛm nko ade a one family clinic ayaresa papa no ye de maw ɛwɔ saa kwan ne so wutua 350 Ghana cedis ye branch bi abeko bi aye the same thing eno nti no ehu bi anim Kumase na wo ba baabi a ofiri baabi a no wo ba patase ye kuro mfimfi wo benya ka wo baabi a na wo beduru a wo hwehwɛ eye estate junction baabi a ye fa de kɔ kwada so estate nemum we ye patase ye ben brother man sport no asenfo so ye Muzama junction ukwa agona soadura yewo Ekwam Krom police barrier mankasim yewo asomdwe fie ɛna afa twifo praso nso yewo new market fa ye number no na yembo enkomo na yenso yentimi emwa 0248 331 0248 331 Opani medase asempa itiawa kanetente dasene emrebe mu a yebesen abane abedi nkomo yempaye ne sema yade emonipa ne mom se yade ne nso ba yankopon no antai wachi no mra mesa yade one family clinic nyamenka ho
One family clinic and order for mote wo mukano Asem Mpe Yitia ye kana 10 said the doctor penny e kan ye no order for ye konye kotu yade ase said the beya wo honam eyo jano unum pe no so aposo no one family clinic e betumi aboa usakwa no so enne awrawo samwa esi ewa wunaga junction no news editor asaba yenkotie de esie ayam shishie o Asem. Hello editor. Hello, Osei Bema. Penny Padia na sesi biem Angunaga Junction. Nyame adaroma Osei Military 24 na hefo yen say yemon paye se nipa no e bi se fom ho. Anase ne bi so na ye gina fire service mpani fo bo ho mode ma se ameka se no yi amu ni mienu emema mienu ene yi mo free ai accident bia se no na ntitia ya titense ma na ye aduan na gasa ne ba eka ho na ne ba omde mayi aye o me no madi community ma se wona yetenten power ne mema se mi bi obo ma me no ono so ko na de o ka ho de bia on de bodidi ho se bo hena ta de chance obe carpenter ni wa hejin se am se atete kakra bi ana se de mpani 40 ni nyina aka ta o mu nyina ho fact kama ipeja bema no pa tenti ame kese ma me ne ba no na Osei bema tenti kama wa ko a ne mu no ntimi endiskabo se entwaye aweho and so far the empanifo timi abomodin ayi wo mo twa ebia na bi wo fon hode a hu because ha na wedi twa na ha ye sumpa hu he wa eto so mienu no embabu na bi twa ha abo ha dom pem no mo ayi bambofo no nya adwuma enti no eno so ya de ha and so far the Osei bibi obabu sam dia maminti o na nipa mienu nya beka o edika ga nipa miensa ena edika fa o mo de na o mo ya ni mo so mo nwi o mo kwa ya sabia o mo de o mo wu the ambulances wa edede na ye neso so o mo twa so manya nipa ni bi aka ho a so far de ko so no enti omo awuo na chi ne kura na ebi da so hye car na se Osei de se no bambofo na tinya yi toyin car no omo ya so mo pejira car no tela na car ne timi bae aka na nkasa de engine no nyina tete omo yi no scraps men kan sa because mo pejira car na bia car no ne ti kompa no kwa na afa omo pejira na bia dade be hye be na afa na ma bru no na eba modin yi car na kakran so far no je bia omo yi dade omo yi twa kwa engine no mo yi ya mo se nipa mienu mo on so far de kwamu ho magaze omo jimi ayi kan de ebia na ede nipa so no mo yi nyina afiri ho ama samu se na pipa dia ombehu because mo use touch light akese di rowura ma se bia funda ba bie but so the so far the mechanic say omo bo ho mode ayi afuni mienu a egu kwamu ayi nyina ni santamo na momo no ade aka ye se fertilizer no best over thousands na aka no enyume Osei ebe kwayefa ebe mbu be da ho ma de achi ana ene no question say yebusa send your bambofo wo se omobo ho ban kosi nyame adomoche and Osei Asem ba ko ya to ha ne se ka na ekonya nkwansia no ne nye ka bia na efi nkan ba omo kire mu abese yesia na gajan se ha be bia omo ye nkonwa no se wunim ha a wodo ni akire anwem ho no na ase esi ho no omo sisi omo yew omo ye no mo se ka ne tea free as omo ye kan kana to conscience ya driver no do de osi dwane ye na arawo se me to so kwan se accident dey ti ya che o hwe si be no nsia ntem ho na nipa ama hantem do wo fro ko mo so police station wa ha ni enso nipa ama hantem ndi ba mafo ne ba ha na se mabu no na ba modin a omaye mu on rescue mission omo yi nipa mienu ni mo nyense ni mo so a mienu aka se say de bambofo fire service ne national ambulance unit for no tinya ba be yomu nyina mu a ya egura se me efe ayaro hosemu Osei Aboagye Angunaga Junction unse de hu ade property so yebe se bambofo ebe kura sa bia no akusi nyame adoma wo kene na edito yebe da se pa Osei me da se wabo adwuma so pa news editor Emma Terwa Media Sompa TV Sompa FM Asante Yeboa Benedict akura kwa pon kofie sabre enipa mienu ena ahwere wo mo kwa mato nananom ense do ebinum da so hye ase binum da so wo ho a yesai epe wo mo we kire se fa ko a woton wade no nkoye mento aba o na so kwa ne ho ne kodwum ye beto wade woton wade pa mfa de ote ho ye bedi wachi abeto
wo ka kire yenua no ma no mo tonyo ma no a wo mo ntiase okuma se ya te kwa ho sa o se ka atwa fa ho te kwa ho sa ko kan ye nto aba ekoba ni se yi a na akogya ya breho we yon ko dano do me bra ho fa kwaku ne baya mo topa no na akwa be so che etoto na na meta to be first no nim se mami ne ba na akoba sha o me ya pa no ton keke wo container blue ono de wa amadwuma na amadwuma bibi kasa kire no ne baba tenten no baba tenten ankopon fom okay yenya ni nyina manyame o si de besi bi enfa na ase ma no sana papa no kan no yeto yadwumade so wei ene Asem Mpe Nipa de asanteman agya tum na hu behia se bekwa anwonaga na de asi wo no ye danchire edema adehia ewo Ghana mem de asi ewo asanteman sabri no bridge abo ewo anwonaga junction ni bosome ka minu na de ewu ho abre ho pa ma me mo akwa aba ya je papa bantampa ne mpom te sei nyankopon da roma na mo nso ma me firi hin na baaye me firi adoa to kokoso kokoso ha okay we teacher ni ana me ba cho David teacher for na ye nkrokro wa sei we say teacher ni ma mo akosam ne san a wo de abedan yi be man nyamfo ma akosam ne sei a check akraba mfie nsiani na menimi krokoto proto wo abua kwa emem be ma ye frɛ no Yaw papa yemefundi koto proton na mikunde wo ye adwuma wo ho enti yakoto proton na papa ndi wo ko nti wo ma miska ba mikoto anwea ekogu proton so ena papa na mtolo proton wo ma me be ma obetwa blog ama me enti be ba no kotwa blog no fiada ti meminda okoto aso no frame ka me say ma say wa blog na mikwa kotwa me koye o proton so obi a hye diet so a o ya 1-2 foundation kra da wa hye me besa me tenten na me say say hono se ne bra behwe nti mitu na makoy na sam asema make so me ko top proton half ena me nuen so ye friend say wa asem ya ena me ka che ne say so we ska o ho a manya proton bi ye fu nti wo me nto ne ye nche ena wo se wate ti me sam ne me to me die na ye che wono ne die na sam ne no na madika to me die no nti na wono ne die obeto ka me die na ne sika no ekoso che me die o to die ne say me to me die 25 million o se ne people so be yama me no be 25 am powerful so to na die ne say am so die 30 million okay enti afa de wa che plot yama ya fa de me de anwa gugu me die so a ye ko ya plot no atwa me na ye papa no aton won so na ton yo se yo me de mfie se ni papa be mfie nsia ko no nsonsuni wa ton plot no ama nipa foforo abra me manwa gu ho me plot gugu su gu ho ana me call ho na me friend phone so na me friend daddy ya me nso me kunu no wode ya ntina me friend papa no so daddy na daddy ya me pa che wo fie anka wo ba plot so sia behwe ade ma me ene wo se wa ade na me se me ba ye plot no me ba ye ba ode ma me no wo bi nso ba hye blog anadwi abla wan twa foundation kranti wo mehwe ma me enti mra wo ba ye no wo se wa ade me pa che me ma me nua bi wonya kra se na ni wo ye bayfo nti wo de wo de na sa ba plot wo se so no de metwa foforo ama ana me se de mate eti enu amu na me ba fie no na ye frɛ me se me kunu awu anche bia be na otwem ye nu ho na se me kunu afiri ma bi wo no na me frɛ ne ka se daddy ya se papa na afiri mu enti wo de na me boy ye bibia wi a na ma ba me plot no so na se wate afa de wase a me ko ya plot na odi amu obi na me frɛ me kunu ka kire no sa me na papa nya nwu ye me ka nya se daddy ya plot na papa de ma ye no odi amu obi asa ato nti o se obetwa foforo ama ye ene wa se okay wo de se odi amu obi ato ko ka ho asem bia na me ba na me na ko ka ho asem ene papa na ama biem na odi firimu nti ye ni nyina ntutu ye nyina wie na me ko no se me ba betwa blog na to aso na jade betima ye maye me ko ya wa se o blog no me de amu obi me de asie be nti betwa plot me foforo ma wa na me de plot blog na ma wo de blog na ye dai wo de ama obi wa twa o blog no me blog 400 no a wo di besi uda no wo de ama hwan wo de ama obi nipa no o fa me plot no se wo de ama no se eni ma anwa ni nyina dadi sa me kra anwa me to be 50 million woni anwa ni nyina wo hina wa se wo de nipa kro no afanti se wo no twa plot no mamia na wo de anwa na breme okay
Yanko dank ba complex ne ko tu yade ase efri se dank okuta nuru pa ne nsanu nuru wonu akasa na ye ni nuru ene ode ko etia yade no eno ti ena ma dank odanso was asantimam ene Ghana mam hanyina na utwa bosompoko aburuchira dank ni nuru no obi abefa bi wo ha wote so emfaso we enma dansidie ekọ animu se dank ba complex ni no a wode esa yade no orofo eyenamu san yade de a wode ko dank ba complex obete nete enwojo yade stroke yade ba ina de ko dank a ontumi entu ase emfa mawo emfie du miensa wo ba wo mam ha no o mafo dodo no na abagye ne so se wa yade efiri se wutu yade ase yenko pachi number 2 on City Life High School no ene bo ho pe yenko ne kotu yade ase ne sa yo nti wo ma ho toba amanfo so eno tie frɛ na ho tofie dankeba complex no orofo si afom kwan wabra yeko dankeba complex a yemfrɛ wa homa trufo we so 0266593330 0266593330 and 0244017556 0244017556 ahotofie ene hefa eno ene dankeba complex Bristol A1 Ventures wono ene de Allison Soap Allison Ointment wode ne pomade enso abadwa so orofo se ye honam no ebeto so tuntum kokko adantemu chocolate na utimu se yes widie ni age se unya Allison Soap na di dwade na di ointment no asra na trinwi beye kama pa de a eye Allison pomade na make for amount trinwi no enkan ya bem eduru ba bia ho ya bem otwea ebubu man pesa debi ahoferi nyina gire trinwi so eno ti yemfa Allison pomade yemfa nsra ye trinwi no na enye kama Breso A1 Ventures ono ne Allison Soap Allison Ointment ene ni pomade abadwa so orofo enkopa bi ne yemfa eni adwuma ebema wede no aye kama ye hwe wanimu ahwe kama ma wede enye fe ne ma honam entoso kama ba ne bema no bia hu wanimu a wotumi ama wo so ho aye na kono ekwai bi so 0592145024 0540592145 0592145024 Bristol A1 Ventures nenwoma power dia badwa so no yenko tobi obo Herbal and Medical Research Center ya de bia cardiovascular diseases ne nyina da bo tu ase ya de bibre bia de fruit nwa no kosi una ase obo Herbal and Medical Research Center obi tu ase na wo de amawo ado ato adumanu last stop onense of mame dokro no ene di enhwani mu wo se adwoada ekosi memene dam anopa no nso ekononum pa mu ene oje adwuma 0257472506 0257472506 Obo Herbal and Medical Research Center yekotu yade ase traders chako powder ade bia ye toxin poison eko nipa duamu no hunu binom ebebo ye pa obi de drug nsem ama yenum traders chako powder asokoma mpom one asokoma mpom Pentecost no ene bo ho pe wodofo se ukobo supre no na wo de akum wura wanhwe ye ebibe komu if say direction enyo emframa no eboba no wanhwe ya untumi esia no ebibe komu entu koba anumbi ubo wi anumbi emema pa katima kapenya gro enu tokono no manyuro bia aphrodisia no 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 oba ekoda wanhwe ye nsusuaso no ebeduru baabi no na oba ma na nkasa na kuno ekumu kote no sede ya manfota aka no enu ti sa onum wi a Trade chako pada se hunu binom na dia ka onipadua ne mu nyina na entumi emfa emfiri ho na oso onnewo ho Trade chako pada medical ka just asokoma poni asokoma po Pentecost no ene be ho yenko Freddy Mense ba dani heba apidan kole na ka ba Mr. Eba ne blazer we kwa yenko ne yenko tobi 0243943413 0243943413 Trade chako pada pebi ewo fie ho ebebo ye pa Joy Cam Roofing Company Limited orofo ye konya ko penchance papa and chance papa ne carpenter for papa Joy Cam Roofing Company Limited Tachiman Accra Sunyane wa Kumasi Bogatanga Kapso Tamale ye konya ko Joy Cam Roofing Company Limited 0540125816 0540125816 Joy Cam Roofing Company Limited ye konya ko True Wealth no power dia badwa so no True Wealth no efiri India pa ya de ben no tumi tuase ever man prostate no how May 40s no
no sa nduro no wode aba eboa mema pa sa eno de lady 40 no so aba se de AC boa ma no na de nduro ba ku bia eye me fe ye manika ne se active core cleanse no hohoro nipadua hohoro mojam obesity ni nada etwekọ from true well vision capsules wode aba dwa so ade bia ye ne yade bia no eye india nduro papa ye konye ko pebi ento so 206595707 0206595707 and 0558-724-382 0558-724-382 true web product and I make comfort na media amount na nyoma akonkai papa na ede amount unipeduano na ne gangan Smells Vital Herbal Mixture akatima kapia grono orofoko pebi emma no pedie shemuche emma no pedie ewura mwati 3 ni nyina aye agan ene betumi aye sanse chene no Smells Herbal Clinic ena ubenya bi atodofo atenkana tekofom obanum bi bemanum bi 0240616061 0240616061 asokoma pon oni rural bank no eni di ehwani mu ye ko ne ko tobi bemansuo ni burukutu bemansuo ani burukutu no ani bemansuo no ye ko pebi enom ayiyo ne aponto no abadinto no ade bia densa ye no dofo di so ye nyeyu nensa no ene de eno ne bemansuo burukutu no dofo bia woni fie du nwotwefo asem koso oba penfo enko ho Food and Drug Authority or the staff police so dimayam waji burukutu na tum dofo ye ko pebi ntowate 0244-620-294 0244-620-294 yakoto burukutu ni bi na beboa ye papa ama enyoma akonkai na die twatwo kra eye Lawson Beverages na Lawson Beverages no odofo wo ba ya chu na so enyoma wode eba dwaso no nensa wode eba no odofo amafo agiatum e wo Ghana mamha wode Lawson Herbal Mixture ba dwaso Lawson Local Mixture wode aba Lawson Direman Capsules Direman Bitters wode aba dwaso yankope bia kira kwan nefa eni adwuma 0248619999 0248619999 nekope bito ebeboa wiye papa mame enti sabre no papa no plot no so mfa mamo papa kokotwa de nsuo wo so maye na me se me oba mentimi nsinti nsuo ndie me palecha o ma mfoforo wase e honye nsuo nso honye nsuo me se mentimi nsi ti die na pese ye ma ho madaro mpesa me moje me plot wo me ehoni pacho monye nsuo tu na why dan isi suro ho no nim de dan enti we no ye foundation there be a plot no so no de watwa ma woni ni na ho nsuo sa wo ko sida na akoye fish pond me nim daddy nsuo sa me akama no so me nyina nsuo gu nsuo wo say de oton plot no ma ye friend say ya aboaten sabre ya me no ka se wo fa hin sesei ni kromo ne sa kron so na minim se wo hode a because me friend kwa onfa me say kwa block me no ye ni producer ye nhwe emode bo awaba fa ho efiri se we dia just a fish pond we just a fish pond sanya fish pond na akwa ye no sa asase we so we ye pure water log adentina autom ni pebi 3 more thing organa o mai pipa nso kra pipa na ye ni producer twetwe komo mode bo awaba fa ho efiri se asem we dia hwehwe maso papa menya sure said that sani na ton approach we ma wo menya sure Patrick emode bo no anu abafa mami asemi ho if you say asemi anode Osei be mameda asipi na machia Sompa etifo ni ahwefo a abrene bebia omuti ehwe no kwasem ni mami de na Asem Mpe Nipa no chief producer edi asem ne mami kwa asem ne so na no kreni miko hu asem me kwa me hu dwire me esanse se ye hwe video yi a etwe a wonam so nyina se wonam so no na de wo kosto na ede wo bafom na mikokopie papa na oton asase mami no ni fie no kra mikoto ye no ne yere na mikoto no onu amu de na yesi woni ho nti mibisa na yere ne se anyem bia ukunu eja boaten owo hemfa oba ne se woni baabi a be ma boaten afa me yese ne nka menya na wapia bonten anase watu kwai osi onim baabi a wafa se wapia bonten anase watu kwan ono de ontimi nkyere eye ne yere no eti me yese me frɛ papa no senior me frɛ papa ne friend phone ne konso so obi a den emfa te maame nam so de encourage
sɛni obeduru a ɔmo nyina sutire sɛ n'asɛm aba abedi Sompa Asem Mpe Nipa nti wɔmra na yɛntena senka asomdwe nsɛm ɛne sɛ yɛ kasa yi ahwɛ papa ne mfrɛmɛsanten bɛpem saa abere onye epini sɛ wobɛgye ɛsɛ okay na woni apɛ asomdwe okay yɛbɛda ase na kyɛ sɛ yɛafrɛ na yɛkɔ yɛtua yɛnamɔn akɔ hɔ ɛfiri sɛ yɛyɛnkyɛn aso nti asɛm Asem Mpe Nipa yɛnhyɛ sufa sɛ yɛnkɔ investigation ɛden pa so mu sɛ yɛka asɛm wɔ TV so na sɛ pani boaten no wosi kuro no yɛ he ebia emem okay sɛ paasi mem noke ɛyɛ asɛm wɔ Ghana o ofalumba vozo awurade nyankopɔn nhyiro nipa bia wɔti anadwo na awurade nyɛ obi akɛseɛ na mɛsrɛ ne de mabusa sɛ me maame ɔgye nkrata tua ho ayi nyinaa so mekɔ last mekɔ wɔ sɛ me ma ne lɔle fɛ na ɔfa nkɔ nka abia nkɔ yɛ mayɛ anu anu no afede me kwa de wɔmfa me kɔ obi mu ablack me nti me nua na ya na to da ɔne ne kasanti ɔno nso so betuma busa no bibi kakra de a okay ofozo ya na nkomo bi sɛ ne dia yɛ dina bia me ka chiro nipa sɛ obɛbrɛ abrabom no akɔ peska na wokɔtɔ ade a mo ani nku ade no ho me memo ɔhene na ka chiro sɛ me yɛ bonsam ɔne ɔmo kan no wokɔtɔ sa na wogina ne so pɛ wo nkrata na wayɛ bonsam ama no waso ɔde ne yɛ ka asɛm ba wunti ba sika na ekɔ no nku ade ɛwɔ sɛ ne yɛdi akyi no nsaka ansa me nkɔfo bi wɔ abrochi na ɔmo pa asase atɔ nkɔ na mka kyerɛ na nansa na sika no de ɔmo de abo da makanso ɔmo gimi de ɔmo nimu me na me nimu timisira wa yenkrata nyina ma me wie e wo meme ho ama ache me na me so me mfa mo na mfa osika mo na asomdue mra na se me man half na me de half man ene ne de ne ma no ato yenkrata nyina wi ansa na me de ma no magye wo pipes dia mo wasuma adwo na se wo kwaji asase pa atua ka wie na te ne ba bi no odwe no kyena nko ye mo aso nyo afi ne ye ba frɛ proto ne pipes ni ho ya ko obi yeso adwuma na de wo hawo ni nti wahye bebre di aba yabasiro bia wo fia wo ti onya nkoto amane ya tise yi mu bi krata ade se wato ade a wadansi di ade a kire se ade ne ya wori ayo nkrata di kan hwehwe nkrata na ma wonsanka nsa na wo na mutuo fufuro bi a watu na kire ade otimi du sika nyina akwhye obi nsam sabe ne watitu mo widem no woni pa na fa nkrata kye so oton ade no so sa wo ne hode a unye save minim vidodo omde ode ade maamo a watimate na watwi wani a ntwemani o tese ma bono a sebe na me yesa me ku na koye na papa ni afrimiti asem ma ye oba na jabu ati akra me ka che baby onam bi asa we num nyina ye num mi o mo bobra na munyini du baby ni kwanza asem o mi ye ka kire o e ya de ne kura wo so obi meto wo du sika ma wo so fo na de ma ne nyen wasumdie ye be kura de no a ma na ye te se betafra cha asa apobo bi ne ye pa abo sebe unu aba ni ana o yiri ni a wanyere wanyi sika wo ho ono watima de tini mo wede mu to bi dia support fi wafa ise ma mi duo ye kunani ni kunu so nti ase ade ye awurade achi wa kase ye trokunkunum so obetreat kurani basa me huni ya na hangofo bi edima se mo mpa agya boate ni picture na da foforo ye mfa ne wo so e bia na obi ahwehwe na man ne nkoma wo ye ne na tomato aso foso omra samu foso you are sepani patrimony kwa kuna we fresh born akwa no bana foso ni patrimony amentia ke dungas foso hai wo de masa bi ye na enua e bibia kana Japan kwa ntimi sinawa abede no ntimi sinan ntimi sinawa kata choti asia no ye ko baby oyene no ye den se na mia fom se ya na nsuo ba ye busa oyene na so nipa na pam nsuo ntu nipa bede na opam nsuo wi minim ni papone fo abawi asesa it wa hwe nyame anim awurade nyankopon oyene nipa na pam nsuo o si nipa na pam nsuo na we wodo na etia ho wodo sanso wodo na etia o se na nsuo no eba esna na sa de nsuo so nipa na pam nsuo wa hwe a otwa sa asi wei ono no ba no beto asase papa bebo a atua academy wo vosu there's over time 7 years now we sika ye keka satan na ye sika cause ye nyamba me ma me say wa tua 30 million me boa old currency now you tua 25 na ye sika 7 years ni enya pite sika na wo hwe nyame anim na wo kotwa asase we obi ato na asase papa bi wasa fa ne blocks so asa aka ho ne na mia ofosu edu maybe one way ya na wo ya kire obi akyerebo ne se nkebe ya wo hia sa nipa wo kura na kasa be producer katacho ba ma besie wo koto je nipa da sani da menam besro mato menam o besro bi mai mi o wo kwa so wai
oh Cambra na me baba you na kwa sa ko chi abrogo bi da na ka fatini bra na me fa homa nso na me ntwon na ka wajai dog na buni tiri so na kwa wu preko ada sanye woni pefe pa so no se ono wontimi si da wa tiefo na hwefo mu hwe de nipa da sane agi obi sika ma mienu sika wankobo branso a na ne mane namba bia sabi aka chem so me akwasampafo wo fra no so ba se ya wo fra mo so mo se na patapa asa ba o makwan mo wo fra no se me ma na de weni ye keka ye ne ye kan senye ye ne a ye fra tententu a maami wo kwa hefa sika de wo fie nyina no aprada koto ni krusu se bi wa wu agya no maami men ka ya so ba san wa foforo ami ya duma shon ofosu wa sho na ye kan wo bi su fie so to aso enti wo twen na nipa fa so e de kwa ni fie hu atwen ene obi so fa so obi fie to aso ne sesa bi de bia me ka sa asem wo se wo hene ana wo ye de hye bi na wo ye de hye na so wo hene na bedi akonwa na wasase sa nti na wo ba de a ene jai ko asase na sa wa hwe isuo mu se wakotwa mamai na se bi kromo asikafo kra no wo betima si dasia papa no ompene ho asem a wei eye de bonu kokko ompiemra won fa mai sika ma wo mo nya to wo de yensi hu enya we yensi hu wo de sana abroad de sana mekano se mo akwa didie ma ya ye fa bi hu se wo betimi de no so ba gepe wo de yensi hu ene pa mami ni blocks one pin ten no for mami o musika ma wo okay because I kwase yabuo ente sadia se bi kro bi wa kro bi so to aso abrotia Oforisuo be ma papa na me nipa kro na okotwa asase we say mama me no boni ahire tirimo ma onwune nipa ho ena ade bi etimi eyi obi fie ye no ya na se obi fie na ye hu se efie ni bi wo ho a etoato so Oforisuo be ma obetimi ni sikani akwa akoto asase kro wo nsuom de obetimi aya ne de na se kro obetimi egu concrete ne ade apeja but wo ni bi ni te se me amete ase no be de na wo watimi apeja edan ne de si ho na ye ka cha ne se kwase ebo de ade ba akwa ye nsoso so e wa Asem Mpe Nipa dwumadie so no se wo ye wadwen se wo be bu obi kwase a ye ya nyankopon ye be shout ye shout no nso no ye de aba na ho ye ka che ne se wo mpene to empene no a enya nto enya ntua se bio sa me koto ade ne se me enya nto ade na untimi fa misika anya we kura so de Oforisuo kwase ebo mplen no ode ebu maami se wakwa akoto ade ya asase kama watwa ne blocks go so 400 wasade anwea akwagu so na watimi ato de ama obi se masato wanwea no na wo blocks no se me de amanipa no so de man se wo de man kwa ne be so se anwea ne sa blocks na ya wo de anasesen ese wato waka enipa no ho agi de sika ahye ne bottom na se wo kosi na namu a kwase abuo kwan so a wo de open de na fente no wakwa akotwa nso masase we se we no wakwa akodua mu wo ma na so Oforisuo be ma wakwa akwaya fish pond wo ho eti ya ka chana de bia de ye wanya de na fa nya onua wonua bi nanka obi de ye di nanka wonka won pene ka ba wo se wa twene we de ntoma yida de besin diom na ko odi na chi okokonto kwa de ama no ye ka kire mpanyimfo ne se Bible say sefata panyimu ya wa ye panyi e wo fie se wo hwe no wa tretre ne ma nya se wo ba be se ne ma na tretre ne ma nso ma sase a wo de nipa kwatene se pon sa ma me ya hunya ansa se bio na se okosi dan wa ho Oforisuo be ma nso to a e betimi amadan na bukulampo adwure go ne na busuafo sa no wa ye ma mi papa na so wa ye ne bone enti ye ka kire ne se ba bi owo bia no wamla sikana de obuna samu asese 2500 no ene ye mfa nto asase wo baabi am on kama ne tirimu nya ne de no nya ni e ma ne tinya kakraka wo baabi o ne hohono e wo baabi o ne ye ka cha ne se ye hia asase no anya sa baabi a wo tie na asase buo no ene radi Nyankopon Oforisuo jaida asase ma ni brani ye mfa se ye mfam ose obi timi ka asem na wuti ai kono na wuti ai kakraka se wutirimu yode ne koto e kono it's also and 2005 that be assassin baby and who abenya assassin 2005 enti baby otie ni da say obemi a check it na say it's 2005 no e dey go to bank e be check it
interest aba beto na bia mu so kra de ye hia asase e na de ama maami nti no won ko pa asase wo ba bia ona na se bia asase bo no se de sitie no on kan sika no we no fa ma me hye nsem ne na ne mama me no no fa nkonkoto binya sa de a ye ne betwe wo abo so ko pem se betie me da ase ya na menti nipa bi ase obi wo ho a usum da ho pa do peso obo yem ebi na papa yi wakwa akoyi o usum da ho pa no obo yem wa wunim se asase a wukotwa mam emayi enye yemusa se kaye wo na wo peso si dai ema wo ma ka he na abeto asase de si dai ma wo ma se ya obusuani bi na abesi ususi di nanim na kwato asase a yemusa Mr. Boaten says anu de ka ho na kwakotwa bi ama wo mo na mesre no minim emfi a wadie so beso odi ne nkwana me a sansam fon say no ya ma won so ekwa bi so etuwe no so bi aka so tikoto a no obi kasa adwene bi animu a wa na ka cho se yesi da wonsuom wa na ka cho se yesi da wonsuom se ya maami na ka se ha na me pekura de ka maami ka manwunu no na anwumire pa wadi ka akotobi ne blog ogu onyina wasafa am obi asidan na maami wo ye ho okora nyame ntua woka ma wonye sa efiri kire ko wa mi antene ka ye obete yenka baby foforo eye tie na maka che na yire se wonye obanyansafo no ntuni kunufo yesi behind every successful man no there is a woman no enye manyina etino meka kire oba no a wo wade Mr. Boaten no se wontuni kunufo ne maso anyinyina ebi nso so ana be ma bi wa ye kenka bio utuni fo ntu o ne yire betumi aka bibi obefa enu ti no wa ya se kura won fi no na o kan dada busa ani kunu asi na se maami wo de plot de da wonye da hoi ma na kan sa ne yire ba ne yire ya da na make maami mfuma asem ko ne yire ne so ne yire no ya friend say we ya da ya na mentinyo mesi wonye mesi maami no wobekwa akoduaduamu ano won na amani kunu no di sansamfon no won tuni kunu no fo obabi wo ho anyansa abonte se de Johnson abo akokofo so be ma se bi wo ho a ye nto sabi ne ma so tuni fo wo ba wo say ne ma mpanifo no tuni na wo ba be sia wo yonko ba ne ya ja se ye to asase na ye disika ne bi beba ma ade asiesie wo kwanse ma ye ho ye nti no wo obi ho a kire no enye wasase ne da wo na ego twa so ma asase we ma wa enipa kro no mi kami penidin ne nanimu okay 0551 0551 0548 931 sepasi mbim pani Boaten kromofo nyina mutunefo efiri se yensisi dai wonsuom ewo Ghana hasa edini panya sa de we enya asam ketwa 0551 931 hello 0551 931 hello what's your majo so mame kama pa na mo to ejuma mo juma das papa yo ya bro ya bro mi hu bida na wa utimi to asali se mata se de modi ofo se mata mba ko so aka mo ya de pa na fan kujo case do sa ko si se feedback na mi ai akoko sika ai mami yeguso koko sika ayi ni yeguso pa woni problem what wa so de bia meta bisa o so no okope MP enya du wanya na sense nyami tuaka pa hello voye ye no mo jo bi jo so panipa voye ye nimba wewe ni yepa ya nisha no yipa o kasapa na obi o kasapa da bo ne one maami ya ni eji ah no se ba mo da so na we so no mo adwuma voye ayinde ya somo si ya ga jan sele ayo be pa
ayo oh the so me da we am na mo kwa mo ke ni fu ba mo sha de ni kan ni ki tabas no du han mo ba so so ti ka klaro o no so ga wa no so mo si wa ga na bi bom ade ba ko mo ska bi e adu o to ni ti bo o enye ni mo ye no mo wa pa ayi ko no ni ti bo abo no aka o mo ho o chena ye ba ka we hu asem papa o ye chena no e full topic yen fa popo no hello oh ye ko ye space ni mi tiawo nyina maton ka ko yo space o fu papa ti jo boto o ya jini ana o ya jini sabi wo adwena wo dance room ai just ye ko se pass ko busa antisha uni abandoned nye sika no ko to prota na o ile to prota ko be to prota zuma antilam ka da no obi ebi o da so mu ti no bi obi abete zuma ye be to prota so yen to ba tema enso to nana ni ye hu ba bi enso da na bi enso da enye ka papa aburo ni mi fa ma me si ma me sei okay ko just space hello hello Oforisuo ajo ma je osu aburu e ka to kami Yaw police man o ya dai e te kami Yaw police man ya de production line be guso ofra na de man why okay man okay hello baby afrefre budi me ka sefli awmaso e fe me da posta Ofosu amfa konya resami chare ma me amumu. Be ba cho papa no ya ta de no. After sometimes the cat la ta buwa we ni. So sa de ni. Anu ligi. Oko kaji si ase. Afana e muante ana bibisa. Wato atasia e be su mo de ama obi ma so na ya wa. Ofosu mo mpeni pechana mu kwa mo de ndo faso. Ebe ye ko adwuma papa no ya kura no ma ti ni ho ya papa ni bo aten se paase ba ti ni ho ya papa hello baby afrefre last caller okay le premier kasa free he le kasa free o so bebu e mem ho no a bebu okay Yeti. Papa ne se na to asasi le ki o se na to no a se wono an oh yeah every month and there be more mama dia não vamos okay pepe ti ma me kwa koma to ye mu ache ye yo tententu ye boy ntaba mu a ye nam soro ye san nam fom ye kwabrochi mam ye adwuma baga na be ye adwuma se passe ha ye be kode wasase be ma anya sa wotu asika ma current price sabre e boy ye to asase e wo se passe e no obetua boka tia ye ko birthday wishes na so abrewatia Ofosu be ma ye fa happy birthday efa enkoma ye nuaba ya friend Sandra Kra dodo na e friend Yabroni na ababa we obo adwuma e wo 21st clinic ne fa ye no e wo Takra the branch ene e ye na wodenti no Nyankopon ensura ena yes ready ama no Nyankopon ma no kwatenti ahoden ene apomuden e wo mu Nyankopon ma ne nimdie ne nyansa adwuma wo ye no obetimi aye e onya yokodro honhom nte no ye nyina ye ma happy birthday way 21st clinic Takra the branch ne staff ni nyina ese Nyankopon enkoso anya wadom sanso na hega esuama boaten wono sweti bo chrome estate okoskuwa wo you has ye no ewo Volta region na woda oreku ye no wa bremu si Nyankopon koso enhra na omonyi cha hoden ni apom de open number na 0243 58 58 78 0243 58 58 78 and now 0452 0955 93 0552 0955 93 yeah
Wapambo Ajema Jima Kelvin Yankasa Yabaya obedi dwuma wa hase no mu a ebusia okosuku e wo UCC Winneba ene eye na woda Nyankopon koso ensho medoba Nyankopon ema unyansa onom nimdie si ase Erade ema ni hraboso no da ne da ensumengu so na oma wo yokodon hom ebusia Ernestina Samoa ma me bapa ono se na ye na woda Sompa TV ye nyina ne Asem Mpe Nipa ye say ye wish you happy birthday Nyankopon Mame Ness nwa ba no of UK ba boadi oh wait Mame Ness mi anka sam yonko yo madam Kate ne sister yo any ice ne won ho ye ba ba chia Nyankopon koso ahira ye mo akwa abanso no anya wadonya boa When se bronya benti na waba no wai oni bibi ada denti minus tin Nyankopon koso anya wadom na onya wadoye na oma oni emanyina enkoye emfama okay aha ana yede dwumadie nyina besie na enne eye odosomimu ene yawo no odosomimu no wo manfo agia tun odosomimu na nim said the love good and the hairstyle near different no see what pepper odosomimu no de omo in a grand style ekwanyo mo fa so yi omo nwoma no yeso kora just asabia ya na ekoso a no ho na ya mbeteta asa omo wi na producer so de simu bi kejire obi odina no so mi mo no there agrege fo ka ma be share woni nya ya nkoso nake anti akode akua jewa won the love gulu the man himself kechire on na de niam ni nyina sem ni nyina ba ma amafo anya biete ndo fo so be ma ya nsore na nake wo fo so Aboagye me mapamfo ya kramo ye ko long time Asem Mpe Nipa the Nipa kwa na pele wase Onuti epue opue ya wapu ni kwao odi enije ni mpansha abura bomu afutu nyamsumu ani daso ede enije aburo ni panyina Sompa ebesunima Sompa TV yabo Sompa ebesunima Fala fide no to Sompa Fato Sompa TV na ya wani pama o na unu arada ifisa gudie munsemo ubenya abura munsemo ubenya nyamsum munsem ubenya anijie munsem ubenya enyumpa na kakuma ubenya yamaimu amanyosem ubenya osumpa bibra ubenya ningina ubenya Sompa TV Yabana papini su Sompa die Ema kefia pa Flip the music ay, na, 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 na. Trendybeats.com I don't know to treat me or do you for me I never think say me then you go there show a lie I don't swear come on no mama falling I me this I am falling Tell me move but slow down babe come closer I could show you love or do na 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 Tell me move but slow down babe come closer I could show you love or do na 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 Tell me move what do you I'm not you waiting I could show you love, You don't know catch me or the